Poto amre bia ensuo gumuo na yenya ne yente yesa posifo akwa che krachi bi ewo ho krachi no bone ben na wodi ye ewo asemi emu Elshofo ne beko St Thomas Aquinas Senior High School yete say wo head boy akora ba pon ya boy SP wo ho wo to anse do school no sini people omde nchumu abrayen na yebekwa akopiem ewo tachiman arahosem we free tachiman north eba ene se na watwe ye wiye ene eja ni pamro mo koya asase yantama yadua kokoo kashi wo so ni nyina da ahye sanso na kwa kopie mu biemu ewo atifido Tolon Senior High School wo mo girls dormitory wo ho eja dem brubru we dia blaze for fire afoforo bebre kan ho ne aboabo no ayede ba yemfamu aseda ne ma yabo afo vitamin kano de ewo dwaso wonya bi ebebo apa ya abobo binunum bi no wadi adanse makatwa se wode ba Ghana mfeduonu ne yente won ho asembo ne biada cafe biada nim choco banana strawberry eguma hodo ne ashoto ya pebi wai na wonum bi ebeboa we ye calcium omega 3 6 no 9 bibi ebi wom enu nti na da bia ye tufo se munkwa munkosha ba bi nom ya mankwada ne bi no mo nom sansen kwada no nom a ema wo maposo ene wo maposo eye den wo munyini mu na bibiada aye kama enti wo wofuei wo ma kwada aduane afa vitamin ko ka ho na bibiada enye fe Elshofo perfect series ngoma no so ne yekaisa akora no kenkan ye beboa no pa me na adwiri mu ato ene ye GS na ka agya tum so nkokwan so wo mo wo na sirwan kosi GHS no enu ayo awode aba ene nkora yi bibia wa desua eye kirekire mu no ni nyina no wo mo ade aguma mu a de ehye nkora no eden yo English language wo mo wo besikon ekosi GHS free don yayo ade aba history of Ghana o me betwa bi aba kosoma pro no de basic one kosi 6 no RM wo ho Yesu kakra Muhammad kakra na amde kakra ene aka ni nyina de abo mu computer no KG1 ekosi basic 6 KG vat no so e free basic 1 kosi 6 science maths na siri one kosi KG2 no yo numeracy de ba wo mo language and literacy afre creative arts phonics computing coloring and writing ni nyina no perfect de no edo ene ye na JHS one kosi friend no so English language or social studies science RME computing career technology afi yasanso set exam questions de mu do pa anti akura no kenkan na se otwetwra no twa afi no kono kan ya edu enso we twatwo no huru say yes afi wa bia elson Kumasi for ye call putoje ben station one kranso a danso man first of all no memo for na bia ye tonton ehuma biara bo romance perfect genia mo bi number is 0243 299938 and 0540 755465 yota se obemu adwuma ti reception adwuma na se bia peso ye hotel adwuma ni nyina yota na de ma wo amogina na nkroma so ti tutumirika mabru a mo Kumasi ne kwado de atoadi number na de ma wo ntem so an wasifo no modawroma munti pa na mo nse no so number is 0501 499 424 0501499424 enyuma dama na bua apagya ye ma awie nsama hodro no ya kenkan dia ma mosamfo ofa John entry boasiako labo sinema ne mouse ya dama Facebook YouTube bia wanya bi ya wo hwa sonfonom ne yemienu medin mame ajowa nyanta tando meni Asonaba ohene kwabena boaten Afrika sie no emu ensam eni Asem Beba Dabi nyaba ne senti awie ensam ahodo a yaboaboa no ye de baba beshum na anopen nyansapodwumadie so ye bomamane se wo kopiemu e wo framantem kura e de gbotoy sabre ya yakasai akwada ba ya wanya emfie no ensia akwada no wafiri mu jajajajajaja amane no e kire se akwada no ne mfefo ene agya wo mo ye se wo mo kwa akwahuru niama na wono ya kire se ya tutututu amna agya enso gugugugu mu aya wo mo sa no am dia petepete no bai so ni ade enti ada wono ma ase pon no na wo bi ne mu dia ba ya edumdafo kire se wo mo te hwa ene ya fra wono mo se momro mo koya akwada yi ene da pon ni mi wo mo yi no na sa akwada no waje Ewrade edia na no peye kasa no ya bo mamane se aposifo ahye ehwemu ase ewo asemi ehu a enya asem keto akora wo mo kire se baabi asem no efri ya ba bedu nyina da wo mo beye nhwehwemu na de bepie mu no wo mo ede ababa betu edwa na de ya ba bete ewo ho awie ene se akwada bi a wanya mfie no be duonu ho ekro
wono na nam ne nsaso ma kwada ba ya wanya mfie nsia yi wokoto pon yi mu a wawu ya kire se wono na wopia no a enipa ntumi anso akwada ni mu anye no a wokoka mu adum dafo ba ya no afiri mu na akwa fra mantam a dum jaduma ekuo no ADO1 hope bezrayan no edin komo abro ni amani boni kwame agye ni mboaten ekasa no de tutwa se ne yatie nyina no kura ne mom enkyerɛkyerɛ mu bi wɔ hɔ no ma wɔde to professor nim moma yentie bi. The Petoe fire station received a distress call of a child about 6 years old who got drowned in a pool-like water at Sonitra, a suburb of Petoe. So our men quickly mobilized, got there in 9 minutes, and then they tried to do search and rescue. So fortunately for our men, they were able to rescue the child. They try every means and possible ways to bring the child back to life by way of resuscitating her, but unfortunately, she passed on. So this was what happened. Well, preliminary investigations that we have conducted suggest that the child was in company of other children who went there to wash. You know, the water is like a pool-like something. They just dug it for irrigation purposes. So usually they go there to wash. So what we got from the scene is that the child slipped into the water and then got drowned. So that is the preliminary investigation. But we are hearing another information that the mother of the child is alleging that the child was pushed into the water by one guy. So the police has picked that guy up. So investigations are also underway to come to the fact of it, whether truly it was a guy that pushed her into the water or she slipped into the water by herself. Sia eni a ye kwotie ye okwa from mantamu a dumja adwuma no wono ena ekasa de ma wonom ADO1 hope bezra for young to answer so na ye call St Thomas Aquinas SHS near Crodo na bro someone and send them social media no so no obatu ani kwotu awu abehwene yesa akoda bia from CSP head boy ya wo school mu hodo na awuo ya ni dia bude batu dwa ye master barema sabri ye baka se bode mu o matu enkra se ne yeti ne enti no no kure school no dia ba montren so atudwa ya wo che se ne yeti social media no so no etwetwe aso ne ebisi ampa bisi nyampa no nyate no wo se ne dwam se no kure pa no kosem se yeti ya enye rodurada na se kodokwe ne nsem sem ni nyina yon ya emu eta ho wonu kire se ya de tia wabi e ba akura no nchen ye na ohwinu a ya wo de ne kroye watwe de ene wo ya prekope wode ahoden ne bi na wode afa hwita na wode wo ekọ omche se ye ya dokotafo ye ntumi antentem ama masabere ma sabri de wato ansie do na school mpani aba montin so de krata tintin se giraffe kon eno wode aba ya wo mu kire won ma wrahudie na titi wo mu edi aya wo mu ka kire busuan nyina se ye hyedin na bre no aso se mu be hyedin na be ya so akoda oba bi a watete no nim se daachi bi adida so no mu ni ade na head boy mpa wuwo wama watumi de ne sanwunwa to no so no ti omo ka kire busuan edi ade hye nyina se nyina ye hyedin anamfonom wo mu eka se brai mu odin pa ni o adofo aya mo do eye masabrema enene ye ne mu nyina bomu asun na wo mu ejina eye ba eye Roman ha asafo no wo mo hye mu no ejina so enumere Srempa bo fire numere hodi man kra sabra wo kuro nkoda Abraham hukum tim da na ntumi moa na ja han bi ni nanimu obra wo kwa asamankwan ne papa mu a wo mo ka de ahyemu akina na eba ne sanso de ne social media no sonso wo mo ma ben substitute pa no wo mo akụ alumni wo mo akụ school no bi pan ne wo mo anyinyini nu ade wo mu no wo mo nyina ase ye akura me nso mo ate ene awofo wonom ne eze ebusua no nyina obi di aya obi ase ye aya rofo sempa nti school no mpanifo kyerɛ sɛ ne tie bia no hyehyɛ bia no obi anso mo bedi so sɛ ne sɛ na efata na mo kyerɛ akura yi sɛ fa na akanie pa leadership ho tumidie yɛmfa kuta no on toto nyoma enti St Thomas Aquinas school no kyerɛ sɛ ne wura mfi masabarema de biara da sɛ so sompa obeda no die edema school no nti de biara de bɛka no ya sene no nyam na yefri hodia na ye bowura mu ewo tachiman north ara hosem a efri ho eba ene se ene asase yantam eka no be duosia sabre ya yekasei ja atom we no omo de aduadua kashiu anya no nkwa kokoo
ni nyina daka ho na eja atomu na wabra wone nsamtwofo edi enkomo no mo kyerɛ sɛ awrawane ne ntwea so won mante asɛm de sanse wo mu nim baabi a ejai afiri ba ye ya ene eken tse eja ba beto makashiwa wo ma ye investment aduane koko ni nyina da eja ba betwi ede afa so na nadmofo ekohwe ye no mo de ato dwa wo mo esere se ekoba se ya ewiem wo sa no a ene wo nia wo kwa akoye bibi wa afuma no ye careful papa sanse kakra no amframa befa ho no etumi edi oyene ahodo bebre no a ede ba won mu a wo mfudi ye hyehye ye nso de sisia de won masama ye mobo na de omo kan se nadmofo mra Ministry of Food and Agriculture mra finance for mra sanse sisia kana ba fie de ombetumi aye bia dade aso on masene na omatumi asensi wo modada mu bie mu no eno ada no wo hwehwe akwiafo bi ene ye ekasai mafo no ahoro miensa nti beka bon nya eka no enkron tiese abia tiese so meji na kodo no akwa ne mu kakra nti ne ebesra bare ne se abara mma anopa wie se onya ya doye onya ye mmoa na o mekai na o meyi mfiri su ni aweho a ya wura mu ni yetima hwe enkura yesu school ama wotema duru baby nti anopa yi awie me gina ha ma desede ya en me nuanom kokofu a ahye nyina asra ba de se don ye wanya ama ya odana abeka ye ho wobra ya kwa hunhia mu yesere ne se o masa na mo no ontu mai na o moaye ma ye nso yentimu emo ankura no ema benko animu ye ginidi esan se o se awoye nti nim se obeboaye ama ne so a Yesu no apepa amaye ka ye nyina na yafuo no ahye me de be 4 acres sisi ohwe afuo no hye wa ahye na awiabire kura nka ma na ya ho ebetete no ko betima aboa ma ya setena akoyi ni nyina ma no nyina asai sisi kokoo no kura nwu a na si ya no nya de se betim ya tibi peraduru no nti ahokyere de enim se ebe fam bidie ti yesra aban so ba so ya san kakra se na ebe ya afidie me akwen bia yentim tibi no kwa ebe fa so ebe wi adwuma ha bia no o itim bo ya yeso ya setena matima bo ko tete o ma bibira begu school mu na nasefo ye kan kokoo engura sese ha bia na ete akura ensa sika kura so no ye nsa nkan na ye kokoo ensu sese ninwi asusu asra ba ba hye ti enim se how de ebe fam bi pa ti yesra aban so hunu ye mobo na o meso ya sen me se na ebe ya so ye ma begu school no ye betimi ya bo abena benhwe ye no akwa animu ama ensa ade a mo aidene me ya me kase ya me ka asusu kura esare hye abusia eni ekotie ye eye akwiafo bia sabre ya yekase wokopie Otec nofo anano ada eja ato asase be 60 acres mu ewi ase cashew eni koko ahodo bebre no ahye on manu disam eni arahosam eto wonom ode ato yanimi Elson for free Otec nofo ho da fe ye nto so saa kwan no an ye fa de ko atifido enti eto so ana ye call Tolon Senior High School Elson for sabra bro se be free ho ba ne se eje ya ye ka ho asemu ya franam nam so ma girls dormitory ende ho ana girls no won bibia sensen ti be kone sensen ho ti ja no di kan so mu a asoso so di nyina mu ama asemu aba e fan de sabra meka se di ahyepa na wonom kire se enura eni siye ene wonom wo ho a betia ne se nwumre no betia se janua franam ene nipamru yewie ye na kire se dampombe miensa ye wo ho de janua so mu ahye no dwrobe nam so e man ne first floor ho no ahye ma wonom pa awuro nyina ahye buso awuro ahye ene personal belongings enam sha ase kan ye no de wo mu ankasa de ye wo mu ho no ene ntade smith ne ade ni nyina ahye ti ene akoye nsembebre adwa smith so hye se personal belongings enye smith no de kaka ho se nyina ka ho na wo mu kire se wo dase
sɛ aposifoɔ no ɛyɛ dwom dwumakuo no wɔn fra wɔn de mirika tɛntɛ pa duru hɔ nti SCNO2 Hamza ɛyɛ dakun wɔne ne mpanimfoɔ yɛyɛ yɛ apɛ no wɔn duru hɔ na wɔn kyerɛ sɛ ɛne ɛyi firefighters no dodoɔ a wɔn de baeɛ na nya asɛm kuma koraa pumps ahoroɔ no wɔn de bi firi Sanarugu municipal no mu Tamale metro fire stations no wɔn nso de wɔn de ɛbɛtɛ akyiri ɛma ntɛm so korɔm tumi yɛ nɔɔma ntɛntɛm so paa na Kwame Agye ne Boate kɔkɔɔtɔ ogyina mu ne northern ɛyɛ regional no panipa a ogyina mu kasa de madum dwumakuo no baba hunu baba wudu di nsɛm ahoroɔ de twitwa yɛnti nsɛm a wɔka fa agya no ho. My for call and so when him say Tolon district, though Tolon were fire post, but any fire tender, and the omo anti me are responding to that call. This Yama Pew Afri Tamaleha a call Tolon Honum, and the about 20 minutes, and I had a quadru honum. The quadru and na a jano ewo girls dormitory honum, a 2-story building in a compound. Until each story building was 10 rooms, 5 ground floor, and then 5 at the upper floor. Until one structure no upper floor no na Jano toy. Until yet me stop Jano ewo the 3rd room. Ama Jano entimi anshi baby. Until in all Jano affected 3 rooms. And I yet me SAB 17 rooms, including the washroom and that of storeroom. Until BBI no. But the fortunate thing is that na casualty via new and Colano no more or assembly. Anna Jano Eshia Eshino. Until that's the good news about it. However, in Colano or more mattresses or more chop boxes. Any other personal belongings, award them on 3 rooms on and no ashi. No, in fact 2 rooms because 10 room no dear a partially burned and see almost near manuna yet me SAV, and she ammonium our 10 room honor. But the 2 rooms are not distraction a cause Eljon penny attending can you drew a tifidu a one of share doom judgment queue and answer Casadima Womo. Edio 1 Baba Hutu. I don't know, Kwame Agye ne Boate kɔkɔɔtɔ to the boss and Kumina. Yɛmfrɛ Nsambra Yachi, Ebron Epuyebu, Niesa Ekorono. Na aposifo wɔnom watotutuo amanam so makromfo ba ku notorious criminal nipa ono de akromfo no wa bia gidin pa wo mu a waheta babia Mahamadu Gariba Kiro saa na efre no sabira ka so wa transit do okobo okro no aposifo wɔnom kye no ye kye no no di mirika yes wo sanso dwa no kɔkyerɛ babia nkae no nwanom nkae wo na wɔnom yɛsɛ yɛkye no no wɔdwane so ne nase mirika so ha ɛna wɔn tutuo bɔ no sabiri wa transit na yɛkyerɛ sɛ de okoye ni mini buses ahuro yɛ nam kwantempɔ so bi konkranum ne ade no ɛna ogina car no robo passengers wo mu nyina wate bubu area hɔ no a ɛna posifo di ninta na wɔn kɔkye no na wɔn kye no a yɛsɛ ɛde ntem so wɔn ne hwan ne bɔkoro no wɔ sasom so bɛnten kɔkyerɛ yɛkyerɛ kwan na yɛnkɔ hu baabi a wɔn hyɛ ne ntem so yes o yɛmfa ni nyina no de te no kufra posifo no ewe hu ana eyes otilo anka na mfon ɛhɔ ano mo se hwɛ de kyerɛ ne sɛ kromfo a obedwane bi afiri ensɛm de hu sɛ onase ayɛ haresen ya yɛntutu enti ene to home do before complete no mo to ye sabri wo mo yesa aye aposifo e de ne kɔto ɛyɛ hospital wɔ hɔ ene wo so mu yi wato ansedu nsisi aye ka sɛ de wo mo se Mahamadu ɛyɛ Garba Kiro wato ansedu ebzofo yɛmfa kasebo no si o tumienu kasebo no nyina da yɛte ɛsia no motenti bia mpani sɛ kɔso a bobo a revenge boy sakono sɛ mu papilo na odi yɛkyiri krata ne nyina wɔde ma yɛ kenkan yɛ sano de lion jataba na tena fidie do akira wodo so na furuma no ɛde ma yɛ kwadwo mo Facebook hu so ohwie agum sɛ yɛhwie nso ogu atamu no a wɔno a na mu asomfo mienu ɔba baako bɛma baako yɛ nyina nso kɔkɔ asonaba ɔhene Kwabena Boaten ewe bi ni aba Mame Ajuwa Nyanta Tando na odobru ni busa akwa bi se won kan odobru ni brof o se love white woman Ana mame fa birthday wish we entwa so happy birthday ekwo ede ama Antilinda Linda wo edum Rainways market kwa we fi wankasa wo nuaba Esther Fusua
Esther se wo do radinyo kese wo nhraw na wa wo day munia papa pani nyina wo stra free twedi ampone ho no wonfa ema happy special birthday. Happy birthday to you. Akra ene na pamfo. Just makro jase. Oti. Ai mamenchia no pa. Wo hene piafo. E ma wo wie ye bru. Ai. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Unia, Pavi, and the Black Smokes mixture no malaria dronana. Ani, say nam sa, wo be je di say me wife nyina ye tested positive. Ya no bie no. Say a ku malaria mo no nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus mixture no. And wo di we nsu aba. Sentia. E wo say wo immune system e strong da bia. Enti Pavi e support immune system no. Na Plus Smokes no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. Et say etipaye, afiafie, wonu mu ato, ahomre no msa. Achakura 4 days na Pavi and the Plus Smokes mixture. One no to malaria na se kura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. My dear Dronedi Pa Pavi Plus Smokes and Hepa Plus nyina. A painful about more manufo and kwada woni mfie du mienu kan. Our pharmacist na herba shop. FDA aje dwede nkra to yatum. Hey, opanyi. Mahwehwe wache. Sa perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo tumi kenkan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo and a tre wo nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne band combine so, or nina bi. English nom, and maths nom, me say, books be anywhere. Perfect series, any B, na GS, and Naka, and so I'm approver. Into a batter pian koto be maneba. Hey, and na so we dear, so could be crab to me a could chew akoton. How many students who? Na, and look at dear, what tip one should say, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school. A here one more at to phone call put to a station wa and crying down so mine. First up, and your mama beer, your tonto books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. To malaria na se kura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini. Menti ase me do. Tie. Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma January we bin. Abusua fo mudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear Dronedi Pa Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nyina. A pin for about more manufo. And kwada woni mfie du mienu kan ho. Our pharmacist na herba shop. At phone fra 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MD aji edwede nkra so ya. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na wo pa ebrese. Ena de me nyare o, nanso me ko hospital, me ko ye check up. Me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma. Me pese me hu na hoden se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na BBC ya ye hu ntem ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre Oni yankasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Yeah. Yes, we
Cola. Bigo Cola, of course. Everybody take a sip, make you feel variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya, Bochie Mo Manuaya, Bigo Nami Fili, Cola cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Sinami chen mami bon komobi min komoni nani de Adobo sumine dru hobie mo eya pomodin pa ni odo edi ani odo se wonni apomodin pa wenti ena Otec FM any by Grace Medical Center aka won ho bom edi hihye gu akwemu yade behwe ya apomodin. It's the second edition of Good Health and Love. Ye po apomodin panti yatete niyomo no say who a 50% discount by Grace Medical Center say brabehwe wani wo se eye scaling polishing and I was so how bia afi ye behwe se de ye sa ene ye brebo ahoɔden sifatie moje mo hwehwemu ahodo cholesterol dodo a ɛwɔ nipadua no mu ene ne ya hawo wɔ nipadua no mu bia esani say by Grace. Educations, tomorrow's education today. Kayo, February 13th. Oh, Ted for the Emaya. Good health and love. Apomodin pa any odo. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea nana yo asante Asem Beba Dabi yo akakune bete onua ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi yo Yesu woha yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi woha wuko tie hefa piao Adonu mugruhura ayeye ne na hyenkam ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na oyeden ohweso edidigi Otec nyame ma won nyuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye modwuma wo mu nyina da papa mo won ahoɔden ye omo dia eni se ame no kasa no pɛi enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm ye wo so wo dia sene ya metumi atia to obrane ho hwe bi pata ya sɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm o edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpa aba omo da so busua ye wadwuma na papa wo ye ne kyense they can say ayi ni na asian kam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo wonyi nkire e duma ni ntumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika e ye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu ani ma se nya sa no mo tie o mo ka se aduma no mo ye no e mra wo mu hu obi ani ma se ne mo ye yo kata ye ne ya no mo papa nka wo mo hu efiri sa abre do hwiri kopum bra odu obia bekɔ no de baba betena se a se de be ya on be hihie na bibia to ye no awurade wa hoɔden no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obefi woni mu nyamo adum ni amen
na ayi oma ya unya wo no ne wo mo da no eya ehefa na unya wo mo bebre na ya shawo lai bebre na ya he ashawo bebre na ya he ashawo lai be na akoso oh say like me say me to na say pese me hu ba bi a wo kwa ashawo lai no asafo ya asafo we also BB side Asem Beba Dabi ho ashawo wo ho enti wo kwa be na ofa so hu say we mo ya ashawo for mu jeja mo ana be flow uja we make a short once we have a short enti wo kwa na wo de he na me call dem me ma won debate me price no meet me enti wo price no na utimi ko say e bia 40 cedis and say bia 50 cedis bi 40 cedis na watua ana satan kura na satan kura 20 cedis kura utimi tua sisi na se ne bo soro e say di ashawo de bo ko soro omo so atutum so matutum first and they say ukita 26 kura na utimi ya bia na 30 cedis ba sisi de nyina ne bo akosoro sisi kire wunya say 50 cedis bi at least kura 50 cedis bia this bia onya local one bi dia in local o say o ma bi wo like no men kan say no ni me level sin share ni so bia ana ono no hu say bia ono bia o share o ye fan ge bia the form ni gina so bia o normal one slim girls ni bi no esi e wa shawo local wo ho ena dia hin na enye local no dia enye local ni hu o ma hu ni form na wa tu say we uni ska unti wa ka so ntimi nko unti take wa tu say yes okwanya de obama chance kura na o short dressing kura na otimika se onya ni type eso omo nye local ne de omo no gina so omo de omo yim omo no so je say ni first me the local one na me ko but omo hu omo otimi se form we de car escafo la ni bi ni de me ma won di intimate am nko na o ko ho a eya enka unya omo nye local ne bi anka ope me ko na ni de be bo mi ase me kwa se me hu be to me ko na me pe me no oba be da me hu be to me enu ko na ade na me ni je o ni oba da ade na unya free me no oba da dia ase like me hu se me hu to me ase me hu se adwendwen no esote ana me ga se ntam bia adwendwen doso enso ka ho nti so ni oba da dia na me ase me hu ato me me na sa da wie na me sa tra se jimsen na ma de makwa na nso ya chance me sa akọ enti wo de da bia me say da e de bia this miniska me ho no ka chense me nsa miniska nso ni sika so nko handan ne fiewura no me ko nso de me ko chie fiewura no o fiewura nse an ye be wo ekulaba o fie ho mo be wo de ekulaba se senti me nim sa no so nim sa sa ne fiewura na ka on sa sem na boy no ka kire me nti ba sa no me se wo wanim sa e na ono boy ne nso anim sa ye be wo ekulaba o fie ho ti wo ka sa no so ko ha dan okwa mo ti kwa mo no kro ma me maniska eso ni sika so e ko ha dan ti me de mi weekends na me ko sa me ko weekends no do so do ba afofra ba e ba fie ho dana me wo aba jiska free mu aso ni sika so akọ ha dan e wo kwa mo ho no san de oba ti see 2023 no first January so first January wono no de ono no date de so opesa wo kai no ba me date de me so me January so no do won kai me anopa me no sinia ma awia hata ye hyedam didi a me didi abi mi pia no oba bia bo mpu ni mpu e wo kura na se ho sana na mpana no me di mi oba wo de singlet na aba no asa bi na do ka chense me am ne da sole ye no kora ni birthday me anya hwe ama no mi why so hwe ne ma edwa me ba mi di baaye odwa ne de hu hia o de edwa na sa tab ne so di koi eno a emo anwa tin tomatoes geisha sika sa wa hene ne se ga ne ye ne mpana wono na sa me ma beda weekends na me kwa no so ba beto aso ona ato singlet ya aba no eso the singlet na be ye dey o de be ma na o se ne birthday no okay ti awia boy no na me so mehu cake bi na me se me kwa akoto ntime pie frifie me kwa akoto cake na na me hia again o de singlet no brand no bon so ko hwe ball o park no so
nkoto cake ni beto dem na mse me ko park no so se me hu se ge no so na ni kire park no so me ko ya na ge ne te ho go top plot 2020 me hu da na me aba asetena am se ko kire me plot na ono oba na akwa akotena park so na no ba ma me ba ya na se ne se so wo bia oni ni bedi nko ma me ba se de ni se dwa na ya na me pese me di ba na ntina ba so me ba wuntina ma ba ha aba kuranse faminante ni enko plot no so am famini anko nante anko plot no so ko no ne ge no ho na si plot na mhwigo mienu nyina so e wo park no so am so bia wo hwe ball no enko mo na wudi mo bo na mo hwe asem be na mo ka na wo sa ge no sa ta mo ye de na hu so ye boy ne mpra se mi pie free fie ho no wona mni ni bo mpu ni mpu de chance ni nso ko si ho a me ba dem no nan picture she boy ne bag mi chesa me hu no obejiji mi hu ska ahwe ni hu school enti de o ko twa wo mu nsuo wo park ne so ya say amanfo akabia matina o mafutue usom say afutue enye adwuma se ye be pese ye be frɛ wo yere a one ne wo hoi wa na wo baba no e wo fia ha wo bepe mpe le no le de kushina no le ontu tunanu ontu mate se o so betu ama wo atwo mate okay okay mate any edase ile oduma nkume nyame ayeye enka udin enawia yi oduma nkume nyame enase enkamfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no adofo ne adehye awia yi yema yenho ha enawia yi yema yenho akwaba
Awia yama yan ho ye hiehyia emfamra Otec 102.9 FM so ene eye benada ene ya bosumi mienu de toso miensa emfimpinu ne aduonu nsia mu ene yewi 3rd February 2026 ene wie ya sa hia bio ne de Asem Beba Dabi dwumadie no ene e ba besom na dwumadie a ye die da biara da wa afidie so ye ka de kira dofo atiefo ne ade hye se ye dusua de ebrekro na mu ne ye de kire ye ho nso ade enunti ene wie yi a ye hye no kre moma yense ye ho se ye ba besua de ebrekro na mu ne ye ba be kire ye ho nso ade ene dwumadie a ye die ye live ewo ye social media handles ne so ene se wo baso a eya ahye wada meburu se wo join yen wo so a eya ahye ma wunianum nyaade suane ade kire dwumadie no bentie ma wonom enya binsonhwe ebrekro na mu na wie wadwenkire bi a wo no o de bebre ye wo yen comment section ho ba bi a wo di free a wo de ba o de beka ho bi di amayen ye beje na yakan no kama wa afidikasi yesu amu bi anso ate wonka ena wie ye kan ye wa nuanum bi wa mahodo bi no nso a ono mo fa ye show yi live ene bi live radio for mo monitor show no wo Spain yankopon hyiamo ene United Kingdom for amon so mo fa show no ebi wo GN radio so ebi wo Patmark radio so ebi wo Abawa radio so Amansan FM Brini radio ena Sahara radio nenso so ena wie ye da mu nyina nso ase ema mo ahama mo akwa aba ne ye hiehyia enso wa afidie so ena Kings radio for monso munimu TV ya mo Paris France abuchiman ni mo no ena wie mu nyina yema ye ho ye hiehyia daachi hima radio ya monso mo Denmark na wie mu monitor ye nyina na ye chiachia mo Rakus FM 4 ya mo Belgium ena wie ye chiamo Sanso na Sky FM ya monso mo Columbus Ohio United States of America bruchimemu na monso mo monitor ye no ewie nyankopon hyira mo onye mo kese na ontutu mo anamo emfa ensie ene eye benada na wie yasa hia wa afidie isuyi hye ne nso se yese ya adesua na san so ya adekire oba de achi am ye hia yeja ohote say nyankopon adom ho ye pa na so adom krona ye de nyankopon oguso ye sa ode nenso asan afemye sebe adekire nya odia ene die kura nya odia na ene dia ba betwem krono eno na wahunu die esie sebe dia aka wo anim no unim dabi maame no osori free ni fie se wo kwa adwuma mu o na anu ada ya kumawu ya wo koduru na adwuma mu wo hwe hairdresser ni aba ya amanfo abebam bi ya wo no mo ba be ye wonti o se wo kra free fie oba beduru anopa no wo prapra ne shop ho wo pepepepa ho ya wa sha ase a wo je customers na won ka bi nchemu ebre preku pemu ena anwiaka efrihi ena sohori abewura shop ya enipa ewuye na nya asem ketwa enti onipa da sani se wuhunu obra abesia twam kura fasedama nyankopon de aka wo wanim de unnim enti ya susu memma o metriso sure eja kwa mi wo ho the man of the nyame the nyame na wananwa obeda hwan kudaya banya da bia so na baka bagu yeah bia nyame na the nyame enenso ya san chie bio ya ba besom ene oba otaniba ali mehu se waba ahoma ne so bi o se akra ya Krobea Asante se yenu hia se ya na eye nijineje apesamakana na Krobea jata ya maamo piafo ena onu abedwafo nyina awiei ye monitor show no ena ye sign so ehwemo nyankopon hyiramo nanaba osena na ya Krobea Asante menso mi woso bi nanaba ye maamo piafo wate nyankopon hyirao bafo sterling
ɛna wie wo nso wo monitor show no nyankopɔn hyɛ aba for sterling ɛna wo nso wa homa ne so yɛ mo akɔ abeburu ogoro mensa enso wɔ afidie yi so ɛnɛ ɔse akora yɛ Krobea Asante sɛ wo ba manso agro esumu a awia yi yenso ya bɔ ade mu pɛ nya asɛm keto a nyankopɔn hyira mo nyam kɛse na ontutu mu anamo enso mfansi atabo aten fashion design brofiedu deeper life ɛna ɔno nso wɔ ɔse akora Krobea ɛna awia mi nso mawura mu bi wa ɛnɛ yɛnim nyinaa na ɛka bom yɛ mamwa ha no na yɛ kyia mo na yɛ busebusa sɛ mo mpo no akora Krobea emu tetete sɛi emu yɛ kusie bia ngui akrantie bia ngui ɔtwe bia honkan enti emu yɛ nso yɛ me nana okɔ adanse boase a yɛ wɔ borɔno baako wɔ hɔ a yɛ frɛ no emu yɛ me nana kwadwobrinya ne nua panyini ɛne emu yɛ enti mu a mote emu yɛ ɛwɔ boase nyinaa no ɛna wie yi me mamoa ha baafo ɛna ɔsena na Krobea mo ne adwuma wate yɛ maamo piafo ɛne daa ne daa wadwuma pa ne adwuma den a ɛwo nso yɛ evangelist akwasi agye ɔse akora Krobea jiwtu ɛna wie yɛ wɔ ahoma ne so paa wate nyankopɔn nhyira mo KOD official ɛna ɔse akora Krobea akɔ abebro ɛnɛ yɛn nso yɛ ka wo ho ɛwɔ afidie no so yɛ ma wo ne wabedwafoɔ nyinaa ha na yɛ busa sɛ mumpum emu te sɛi ɛnɛ Trumuski mahu sɛ wɔn nso aba ahoma ne so all the way from Germany ɛna ɔse akora Krobea ɛna wie yɛn nso yɛ ka wo ho wɔ ha wate Otec 1029 FM. Asem Beba Dabi. Okay, na ontutu muanamo enso mfansiye. Ena wiei akora ye kamhu eburu ye damoase. Okay. Enuanom ewiei yasane ehie bio. Enenso ye won komobo ewo afidie yi so. Na ena wiei Oba de achiame enipa dasani sebe odwomtoni bi eka anasem ose onyonko da ene woda o de ko sociology bu a be kan say onyonko da say onyonko ye wadamfo friend da you sleep intike kabume Oh yama jakwa me pre. Oh ya pre hodo do. Babitino, class captain Babitino. Sociology who kobi. Na o sisi a kakra ye chire we la. Oh person o de be ye say. Yeah. Class captain say homework no me na me. Kakra ye. Oh say ntina ma o kra ne nsa ba ko pe na ye adwa no. Ise ba ko na ka ne nche ne nkan o de fa no a. Hey. Your friends live. Sa no kra ye yo. Hey. Wo se bo na chire wo se ni a ye si chinam. Na nu ya ye ko siremu. O se bo chire wo bonkum wie ya. Aka nifa na o de be kan ho no. O se be try wo se bo ahwe. Na o de ko dwiri wo se bo ani ho. Na wo se ba ko pe no a. Me chire obio. Na wo na nu ya ye nchire o ba ko pe yie kakra we ya. Bo ne chese me nsua no. Se we de chese o chire me. Obo. O ya ma na ti wadi o. Ye nchire bio. We ne chese me nsua. Ene se timi mu bio. Onyonko da ne wo da. Your friend sleep is your sleep. Good. Sa na wiase abrabo a ye boyi etie. Onua onyonko ne da ene won so woda. Se ne sociology fo ka no. Se wa nwene onyonko dabre mu a wo obre. Nanso se wunya akokoduro na wo dwene unua dabre mu a da ne da esi wiye. Ohwe papa wo betena abonten na wo hwe owura no a ne ntade hyem enye papa no waye ne ho basabasa bi no oti ho te sede sebe osresrade enso no ye defu na dwene a wo fa ye nyina ne se
ɔde teste onyonko da ene wo da na wahwɛ ade afei muntie yɛkan abɔnten wɔ yi apapa ba betena yei na bodwe sɛ ho basa wahyɛ dam yɛ design kama ene ɔba betena hɔ yɛkan na wɔnom nso de da monten so pavement so ni street so yi ebi twam wɔhyɛ da tumi hu bi no afre bi owura wo side be na ada ɔso me kɔna ha na yɛ media ɔse ɛnɛ deɛ mesrɛ sɛ kama me na wo nso wo nkyɛn kyerɛ sɛ afei ya na me nso aba street ni mu emu ayɛ dia ma me malusu magyapadeɛ nyinaa wɔ wiase enti bua me na me nso nya baabi na ɛwɔ wo nkyɛn ha bɛma afei no asi street ni mu ayɛ yɛ wɔ street ni mu dada o ɛnya deɛ sɛ me ma akwan mo ada me nkyɛn enti sɛ ya o social experiment ɛna na papa ni guso a wɔyɔ ɔse ɔtesti asɛm a Krobea Asante kɔtɔkɔ kaayɛ no ahwɛ sɛ ɛyɛ adwuma hwɛ onyɔnko da ɛne wɔda na deɛ nti a ochusi sɛ obewura abɔnten ɛne sɛ wobɛti abɔnten na wɔbua nipa no a ɛdi nipa papa ɛnyɛ obi a ne ho kyerɛ ni biara ne ɛboa no ebi adwemɔne ne adwemfi nti ɛna ɔde te abɔnten hɔ sɛ wanhwɛ yɛ akyina bi obɛboa no na ɔbɛkɔ akɔfa asɛm nso de abrɛw enti sɛ wɔte asi abɔnten deɛ a ma ne nhwehwɛ the real person ya wɔno nso pɛ so ɔboa obɛtumi aboa enti yɛyi apam no wakɔ next person sɛ da bi street so deɛ nte saa o oluman saa afei no waba street ne so deɛ a mepɛ sɛ mka kyerɛ sɛ street ne so deɛ nte saa street ne so no obiara koma ne ho enti saa afei no waba me ma wo ma meda ha na kyina wo magye ha mfiri me nsɛm enti pɛ baabi a bɛda papa yɛ ni yɛ tutu aka ne nsɛm okay no na mu na yɛ no ɔkɔkɔto akɔkora pusu bi akɔkora na yɛ mmerɛw bɛyɛ 90 plus ɔno nso the street ne so ɛna ɔkɔ ne nkyɛn na ɔkɔka kyerɛ nso oluma yɛ wɔse afei na maba street ne so ne mu ayɛ den ama me ɛna anwummerɛ yi wamoa me ampɛ baabi ama me amama na ɛden ɔse mema ha yi sɛ nsuo tɔ a ɛka me mema ha yi sɛ wiabɔ a ɛhye me mema ha yi sɛ snow ne kura egugu a meni ahotɔ entinka kɔhwɛ saa nipa wei ɔno deɛ ne hɔ ne yɛ sɛ waama wana hɔ deɛ a no waba ɔkɔyɛ ne nipa ne kɔkasa yɛ ɔsɛ dabi hwɛ deɛ wɔte yie ɛtɔ de bi a ohunu ne ho sɛ aha yɛ me comfort zone enti ate yie ma ahwefie baabi a mehu nie mini kura me wɔ ntaabodan bɛyɛ sɛ 50 mede ma han sɛsɛ ma yɛ yie ate yie ma wa ahwefie wahu street ni mu kura no obi nti yie obi nso ate yie ɛna obi nso nti yie kura enti wɔno a wɔnti yie kura no kyerɛ deɛ ɔte yie hɔ ana ɔnti yie no sɛ kɔne hɔ afei yɛhwɛ nipa nsa dabi me ma akwan de ni suo kɔ oluma ne wolu de akɔsi ni o ɔse ya ne yɛte saa de a sɛ unya baabi nna de a baabi aka ɛyɛ gotamu ɛno nso yɛ bie nsuo na ɛtene ba ɛho ensɛm ne yɛ bebree enti ya ne yɛte saa de a da me nkyɛn ha enti we yakoa ɛno hɔ no hyɛ hɔ ɔhyɛ hɔ ma adeɛ kyen ya yɛnkɔhwɛ a cars ya bɛpakepake hɔ oluman adan deɛ na ɛkɔ soɔ bɔne bɛɛ ne ayɛ yɛ ba bɛkye yɛn sɛ na nipa a wɔbɛsrɛ ne baabi da ayɛ no oyɛ sikani o paa ɛnam sɛ nipa korɔ so sese yɛyi a yɛkasa yi akɔkora poso no ɔkyɛn sɛ ɔyɛ ɔhene ɔhu sɛ ne wiase teɛ ɛtɔ de bi a enhyira bi tumi ba nipa abrabom ne ba in a disguise sɛ wanhwɛ yi a unhunu ɔtesti saa Krobea Asante kɔtɔkɔ asɛm onyɔnko da ɛne woda ne hwɛ sɛ bɛyɛ adwuma sɛ bɛtumi afa sɛ bɛboa yɛnya amranteɛ yɛnya amabaawa yɛ a wɔnom yɛ very energetic yɛ anka papa no wɔkɔ n'anim kakra obɛtumi aka sɛ na mbu a mewɔ ma wo nti ebi a wɔda ne na akyina wɔtoa so a me nso ma ba abɛgye me dabrɛ
nanso akokora puso no ene so owura nimu ene yi akokora no ochense oye ohene eto de bia ya adwene won so nyonko wate abrabo nya obia ne betumi afam nyankopon wo die ntia nya obia ne betumi afam enti ye daadaa ye ho me daa obi daa me de me nso me daa no ne nso daa obi saa ne wiase te obi ada obi na ye nyina ye dan nyankopon tio ti da bia ja kwa me ka se dan nyame me daa obi no maka me sabe adechi a na me pia frifie se me ba abonten a me da me nyankopon ne ase wi a me sre no de medie ewo danimu on na ye chemafo ya woche ewefiri obi nso botom na aba enko da bank se me ko bank na makoduro na skada ho na me ko akotam de afrikanta ho na security fo ahweme ase Krobea fa sikad go da bi de mi medie ewo danimu ehye obi botom saa na de obi nso bedie wo danimu ehye mi nso mi botom wati ase enti mi da obi no de mi da ne nso da obi na mi nso me da obi no obi nso da me saa ne wiase te enti da obi now enti se wan hunu saa formula we na nipa da se ni wan fa adwuma o feli yenkoso a na nyame oba de achia me yenkoso a na nyame ya na nyame ade ekono emwa meda se Monica sa ye na nyame ase ne yenchie yetiefo nyina titiri odifo o Ashtown opamwade se me ma ya ko se afrimu ada ne papa wu ya na ne yere nso wo ye ndu emeka ne zei me ma na afrimu ma ne ya ko ne papa wu ya no ada no a ne papa wu ya na ada na ne yere nso wo ye ti se afrimu se ya ko mi huni azisi ya no menka no de papa ndi wadi ne nche ndi em fa afrimu no over ya ko no ayo odifo eni afrimu se papa ko no obi so abihye tinya hwe why wadi ne nchene eko kafra akra wasemu a okan ba bi kakra me de kan de ho ye se edu ba bi nso a enipa bi nso ema ne bofo twam wa bra wo hunu if say papa ne ye se ne yonko da no da nti obeso amanfo ba bi a wo mo da hwe na wonam saa so ayi wo mo afrim okoda wo no nse ntontom we eho no mframa fa wo ho ohu ni nyina na emom na aka won na obeyi wo mo afrim no eno na won kasa ye mu kire se wokọ ba ko ho wanye no ne bofo no watwam ba ko so okọ ne bofo ho ne bofo ono so wanye no ono so watwam akokora yi kura san kire ne ba bi se nke homom na nka wonko enso won kura okoduru ye no sai nipa no so bofo no ono so wanye no na otwam na osan papa na waje ne ho no eho na be ye adwuma akura sai ne tie wa abrabom nipa bebre ehia wo mo bofo ana wo mo boafo wo mo anhunu ama na twam ade a nanka wo senka wo mo ye na wo mo nhira pie no wo ma anye we da bre kakra bi o enya unko han dan unko han hotel abontin na mu nyina mo da na wo se me ho akire me da me nchen ha ne na wo chena wako we kitwa we yo wa anye ama na yi atwam ko sai ne nipa bebre tie enti obi nim danso a obesia ne boafo obi nim da obesia ne nyame enti nipa bia obesia ne bia ya hweye efize wan hweye a na wono so enenam na enhyira ne ba ebi mpo a na nya sa nipa no a na ebehyira wo na emom na nyankopon wasoma no se omra wo nkyei na fa biribi ma no na emie kwan bi ma wo ye hu bebre wo bible aso odifo no ko oba kunani bi nkyei wasi mediani aka nie wasi wodi ye bi na fa mame oye ye no anam so na enhyira bebrebe enti menuanom moma yemfa we nso nya asua de se bia na nam obi so na nyankopon ahyira wo nti hweye na wa amasa nipa no antwam ama aboafo na anko twam na wo pe no a obebere wanwe hu ne bio endo ye obade achia me but ye best re tie for ne adofo say we are still in black chese nyankopon ya adomo a memene da edi yenimu yi ena yeni ankasa yenua yende hye
yembusuani ene yade nyina nana akwasi wusu echaw krachi waye adwuma wo Otec FM hache mfia duonu ne akiri ya no oguso a na wo som bronya brani mu ba mu owuo ya wo no de wo fa ne kantankrachi a wonim hia ni nim sikani na ode bebo ne pawu kwasi da so da ye bronya didida ena kwasi wusu echaw wodi frim sa asem we mi wure ntumi mfida free akwasi free mu yi ne na wotwe dadie atiefo mo beboa ye ma ne ye fe na efe pa na ebre na wiedu se ye na yie se ne emudi nkan beboa ye no momra meboa ye mbio Otec abusua na abusua ani kunani a ono nso tikuna kete so mo beboa ye bio enti memni de edi animu yi ye de kwasi betumpam ahomache ewo Methodist ha asonase Methodist na yakwa akopɛ ne korabe ya kura ne wie ye begina so a na yanom na chisikasa ti yenuanom nsɛntwerɛfoɔ onyonko da ne woda ya tiefoɔ onyonko da ne woda mo amu wa chirichiri ene miaya amu wo nyina mo nso mo nyonko da ene woda nti ene Otec ho aka kyerɛ sɛ kwasi wusu ene da fomu yi ti memene da ye ya busumi da toso nso ene bnai akiri wuko ya wo fie memene esa wo kan ya aka nanan ni ye koto kwasi atwene ni fan se hwio kwasi wusu ni fan se hwe krachia manhu se mimfinhia nkono a ya bedi wo Otec ha wamuna da ana ne buafu da eye kwasi wusu mi Otec ha de metumi aka no de ne buamfu ewa adwuma bu hada no ono de oka ne kora no osre eye kwasi wusu ye musa ye ho o de ye ne ewu Otec mi amtie makoma nye no kora ewom no nanso makoma nye ma onsamfu a obedie wudi nsamfu a sebe menhwe wanim na menkasa me ferew me mfari nipa wo mi wiase saa na odoma nkoma bɔ me me bu nipa pa akwada ketekete kura me di obuo ni ani die nyina bema wo me bu nipa pa nanso me mfari nipa me mfa ho sa wo ye de enye no me de no kura ne beto ani ase pepepe de ama wo ba kwasi wusu besre de me kraman me hu a mepo no kwasi wusu hu a okra obeye miau no atwamu akọ opagro ene kwasi na da for me me hwe I'm trying to imagine memene da ya momfa ni chichi ne nhye no na kwasi be hye ne se first ya na ni kotu na woda ho a wo frɛ na onte wonka wahu se ni wi asene sani ya kyerɛ ye ho memma ya matri so nom ni ade yenkosi hwio ye kurekure mu kwa no na boss anyo na na amache ye kurekure mu kwa ye mfa nkɔhwe ya na ya metu nipa ya betu nipa me nana ba ama pokua ne papa wodu akokora si ye kan obi ano abia me nana bema me nana ba papa no abin papa odu monko chapia sin ko busa na se wawu onti ase no abin o ye kan obi a wabin no abin sabre na misha abakosaba mbete fa me nana ne ho no me nana nkanso a se na ono nso hye ho papa odu awu wo febo ansa no wo sa ne wi asete ebo ne kura nyina echi no wankyene bo wawu ko sa ye kan obi abekọ ama pokuri owo no wokọ na kwadwo brenya kwadwo na kwadwo din kwadwo asante na we din ana kwadwo nti ase sa enti meti ha meti hai ebre bi bedu
deɛ me somafoɔ soma me ma mbɛyɛ no me wia mɛkɔ ɛno nti kwasi kɔ yɛ nyinaa yɛka bi yɛ yɛwerɛ hɔ no na yɛka bi nso de akyekyere yɛ ho werɛ kyerɛ sɛ onipa da sɛ ne nkyene boɔ ɛwɔ asase so enti memene da Nyankopɔn yɛ adom a atiefoɔ ne adɔfoɔ pa mommra mɛboa yɛ mate mada meburu mommɛboa yɛ ɛwɔ aso ase Methodist Park yaa so asɔre dan nkyɛn animu ha yaa in front of Asonwase Methodist Church na kwasi wusu akyan yenkata na chi nom na chi sikasa ebia wo wa akiri se ne ayo no chi se ebia yenka minya ka mede mensa abode kura afa momosu sesei no enam digitalization inti no ama bibia digitalize enti ebia onso pesa o digitalize ho a number we the only official number ya set aside edidi sa adwuma yi aside sa number we there is no other number me ba cha muntie ne ye o de on san abode be fa so o be frɛ number no wabo odi ame atwro edu da ye da ase a ya bobodin no na ya da won so asra trade amponsem kyira de ama number ne ye 0240 88 9243 0240 88 9243 na wo ye di ebeba no eyo Opon Twumasi Electrical Company Limited Otec no Opon Twumasi Electrical Company Limited na wo ya reference no send e duru ba bia eye reference na ya ye ni AOA ni ehu se yensa abode AOA ni ehu se yensa abode good na fe wafre abodin ame ehu se eye wo Nyankopɔn nhyira mo bibre se die osu ene ene ne kabo musu enti memene da monka ye ho na ye nyina ye nka mom na yensu eya kwa me nana memene da ne ye kata kwasi achi sanete enti ye besere abusua dom nyina ya dofo momo achichi mi benche nyina se de wo kan ye wo yonko da na oda sebi wo so mu so woni nipa de o sunso na ye ni su so no kwa se where the only sunu ko na ni nsu enti ebesere se yadofo ni yatiefo ni de otie nka bia se memene da ya kanafu anan na ye de enua etumpam umejae na hwe na ni achi kra e waso ase ya se de bia ye kan uyonko da eno da your friend sleep is your sleep matie bro obari achi ame akra your friend sleep is your sleep sa ene ye won komobo nene ye wo opanyini soronko bi ewo yanim ha yenya hoho arofo de waye bi osayeyi muntie de meken sebe Asem Beba Dabi dwuma aye die yo ho da bia no ade aye ne ye me fe na me da Nyankopɔn ase ewo ho ene se sa Asem ba yanimu a metumi akase se wo hwe ensemu eba 100% a ye nyina ye nipa enya asem nyina na ye betumi asolve de nanso metumi akase ebia 95% of the cases eba yanimu no etumi nya ensunsu asopa untie etumi nya ensunsu asopa akwada ba ye oba yanim ewa afidie yi so abaya ya woti hoi wono nso ba yanim ewa afidie so o de oba de achia me din kan fa abaya yi de ehya ase ma me geri ya wote ho ane ho fefefe muntumi nkopɛ first day na wo ba ye no ne picture emfa ma me oboduku mompe ma me no oboduku otuduku no se da bi ene ase na da akwada ba ya fefe te se wo mu o se da bi me de etibo kra de mempe etire ne ho aye tan enti wodi duku na akata so ene ase da bi o se me de me natural afei the next time ani ni hia ya no abodi tini ase nyaw na o se se dia mabo asesem o se ne wi asete o kai se akwada ba ye di asem no de ba ye nim akra me da se etiefo se mo be kai ya mo enen so mutie no ye wa ha no mo na akwada bi na ni to ho antwo office ena obae abayo afi na wa ss kitwa bi ena obae ye bisa ne kwan so ade company fo kora na nke ya neta aba wo se ye bribi
me papa ene me maame ene me bia me papa eye me maame no menti ase Otec 1029 FM na school na me call SS no me call no Wednesday wo kwada friends bantama ho no mo no na papa nso ye security wo ho na de papa eye no menti ase me se school aye ko nyina papa yi wo mfi yen ahokyere pa na me de akɔ school kakra na me wie na me ne ye frɛ me dane ho Messiah adentia de entre frɛ me dane ho Messiah ne sɛ aduane no sɛ amanfo nni kura me ne madamfo bi de ye bedi de wo modi aka na wo mo antumi anie na wo mo so wo mo de wo mo nie no na ya boaboa no ne ya frɛ ne sope ne ya akosi edom ne ya to ye bo ase adi eduru ba bi kura age sɛ ye kwosesa jenna ne ye mako wo fom ne ya betwi ne ya de adi kakra ma wie minim sɛ minni bo afo ntime kosua pa no ton na pa no ton no me kwa ye ma me 20 pesos the sa 50 pesos ni ama me pa no no so baako enti mba fie a na me de pa no baako na ba na de ha me kura ne sɛ me 50 pesos na me boaboa no sɛ enka menya school akɔ no eno mo na yebusa ne sɛ nti go timi ko school anka wo ye dai ɛna wo se nka wo pɛ sɛ wo ye nurse and this cat 2 seats a friends 50 pesos na obedi bi no aboaboa no obe free school obe free adwuma mo beba no na ni nua mo so ho aye basa ebi mpo ana omutiri nwa afu eje se wono ne de na wanya ne ode amankwada ne se mo fa nkoyi ne sai ne ntini sika no oboa no a emoa enti ode opapa eba eni ese da bi enye asem we no se ode opapa ba wono be ye case we a enye yi enti eje se ne maame so ba ene etwe ne maame so ebae ena akwada yi kan asem ena maame ne so kan asem se ya se seinti ena akwada yi se won de papa no emehwe onua no monketoa no ono de enyina pa obon won kope ne bon na ne kakra onye ontimfa ntutusu na ne botaye ne se obeye nurse na won fa sa sika ne bi enko school asɛm a ɔde baayɛ a ɔde bɛda yɛ frɛ papa no frɛ no ɔkyemae no wama afei deɛ aka na ato mpae bɔ sɛ yɛbɛbɔ mpaeɛ atia no sɛ bantema SDA SHS wɔ mu nyina di anyɛ sɛ a ɔgye na katua koraa ɛnyera wɔ Yesu din mu akora ɛno na yɛka asɛm yie yɛ apɛ yɛnya wɔwura bi wɔwɔ ama no ne ɛna osi Otec fo akwada na asɛm na kama koma dodo ti da bɛn no bɛboaboa 25 cedis ano anya sika kɔ na ɛsin training meso no mu na awerɛ wo sɛm no sɛ na baabi a wɔn mo da koraa nso nyɛ dodo pra hɔ mame a ɛsɛ hini ni nyinaa mo mpɛ mame wate na ni nyinaa yɛ wɔ enwunu na akwada kyerɛ sɛ nsuo tɔ a ne apake yɛ ho akogu wankɔna papa ne de watu agya wo mo be se eyi ni kura ne efie ho wonsi ho owura yi so mu se obeboa akwada yi sha obo obeboa akwada na nso ho a owura ne kopa dan no ane ye dodopra mu na no mo da so na efu eye yi no akobɔ so foforo baako afei waye dem ho nyina mienu wato mattress mienu akese pa mienu a so obusa akwada ya sa mattress no kwa no mo na bi so da apenti ho nyina ka ho e dia ka ho eno nkoda nchen osemo pa admission ma no akwada ni tu ade hunu no enam me so ebebem ya de ho gi mu pepa ene tepa nursing training na tobo baakebe oho te sai asem ya papa ite ho a oka ni nyina no wote ho a wutie deɛ na ɛba wutrim what is coming into your head deɛ na ɛba wutrim ora kra ho sa ora ho emenji but ora nso ho yeah edi ho esi akɔ school tepa NMTC wo NMTC wo ya deɛ me course midwifery enti sɛ sese yɛ a woti hɔ yi nyame boa na owie a obɛyɛ midwife ente saa acho ani sese
Wakoduru say. Same level 300, my final year. Hey, na say bren cheba sa. Na da ye di say. Se wo ya bewie. Pacho Annie. Wo bewie ano no. Na nkomo we wo bo ye di ya chesa. Na mkwa dia meka se nche bi asa o. Wow. Meka se nche sa. Ti se si a wo bewie. Pacho Annie. Ya wo wie a wo be ye midwife. Pacho. O ma me we. Pacho ma mo koju. O ma me no papa da so ware. Pacho David. Ewura de nkenne. Me kom te se bibi no. Okodwom. Na se si a moda so tenan na opanyini ne be ye ma amuni mu. Pacho David. Na mote he. Sisi no we sini fie e wo paako so e ho no se nkotena nti e ho na ese e wo. Ti makotena papa ne fie. Pacho Annie. He. Ewi ase abrabo. Ohun se ne yete. Se uko school mu ana wonam na wo hwe wankasa wabrabo baabi a ufri ene baabi a waba abidura ya de ne kan e wo wakoma mu me honi se nyame de waye bi pa mame sure nyame ayebi me kai ebra opanyin no ka se obema akwada Otec 1029Fm. na ye adwen se esese yenya baabi ede ma akwada yi yelba Asante region ha ye ka schools a ye recognize pa ba kwa tepa e ka ho bi e ba na asin mu a ene news editor labo nyankopon hira labo nso e ba ye no yemfa ye humura ha yensene ha kire se ye esese yenya admission e de ma akwada we by uko kruku ene news editor labo nyankopon hira wo waya ade enu na edidi mu a ene sisi akoda na enche na oba biwie ya wuhunu wo papa Pacho David. enti uko school ya uko yei won frɛ woda Pacho David. ade sese wone won kasa Pacho David. ade Munshia kra. oni wani nhia Pacho David. enti wate se wo school Me Pacho Annie. no won pa akire musa kwan a wo fa so a wo di ko school ni mu Mechiri ba no ena na na obisa no but etoda na obisa mechiri ba no etoda se enye ni nyina na oyi na because enehi because u free fie wo mfa ye ho nti menya ne so ohun no obisa ne se mate se unua panyin no ko school ko nursing na menua ne ka se ani nti na obisa obisa bisa no se ye den no de we nyina na odi free ono opanyini a ende on this show and ye 3rd February 2026 ye celebrating no e owura kwamna boaten opanyi dodo na nimsi e friend papa papa owo United States of America e Bronx New York mu eno owo ye celebrate papa no ene asem we ye da yanim hai ewura yi asemi akwada ni suku krum empo ne maame eni ni nuanom nkaye ho hawo opanyini na afa ato ne ho so baabi a hyase ne ote so wonko siesie ho ema won ense enyi won free ho emfa wonom mra wo no ankasa fie enye easy. We are celebrating this man today. The oye bone a ye beka no oye papa ye ka enye we nko ye fidie yi so
ababa wei enso ba yanim ha oba wo kai wura yi a wono nso ti hwei akra me kai no dia na ade ka wono nso akra me kai se wono nso de ni kunu bai se wone okunu awo mamu miensa wo ho mienu na wo mote eye abrewa bi nchen wo mote abrewa bi nchen e wo takwa makro ho baabi na wo mote na ba ma no emfi wo mo won hwe nkwada no kra won so wo hwe abrewa bi obi abrewa aboso me se ne ye de ma no ene wanya bi di ahwe nkwada yi dia no tonton bi di kakra na enso esan se ba ma ne mo anu nti no wo so sika no mu a na ahye ene wo de ba ma no mom eba ha ba ma no ye bo no na ye bibia wo ho ene so tom frama mu a pe ena sa wo wura kro ya ye kana asem yete ye onyankopon boafo a wayi ni se wonam Asem Beba Dabi so emo amanfo ambassador ehwa no se hey sak bayiwa no bekasa ye no ono nso so ne ma no meboa wo akura efiri honnom na wo suku fees abayiwa idwetire eze wono so aba be ye ne ba eno so abeka ho na eze kurofura brochire ba wo mkura di kan hunu jaye eze wo mafo ye ode wo ma ye na busua ne kan ni mo wo tika ni mo no ode wo mu chini no ode wo mo ene na mo a ba bia na no ma mi wu afra se oba ye wo mkura na adane ayifo no wo akura nti dia me de kan sa awura no so eno no okay Papai, he needs to be celebrated. Openyini akwaba. Yeah, eja. Brawe nim kakra ba me. Kyerɛkyerɛ ho kakra kyerɛ me. Owura kwabena bo aten ye hwan. Kwabena bo aten ye abranti bi a otoso nwotwe ne maame mam. Yeyedu. Na ne maame ne so no won fa Asem Beba Dabi nua grow abrewa no good na sede ye nso ya hyase esiye ye ene kwan a ye papa so de fa so eno mani firi no e ma mi hunu se wi ase no onkwan na ma obre enti obi ehia boafo said them kind of young dano. Sure. Ubi suna a boy in kakra free fitness, you know. Auntie a boy she poo me my life. Tea me be whom yamen so at the age of 18, no. Me who know echo since are deeper than said the tina mammy a who say ubi wa who chirimua. Na me de me ho akogina saa bia ye no ene ma mitimi nyame adum etimi ye de mesome meye good my yenhwe bibi ye kan ye kan obi tenchen o se eyenya no wanya aboroso ena odi ye seye enya saa nete de bi kra enya saa nete enya saa nete kra okay isan se obi a wo makwan mu a mebua ne bia de enim se ube fremi bi kura na iska ketua bi enso na bi ni ho ma ka kiro se ma memre enti me kwa adwuma kakra menya no na me so me ne afoforo ache enti saa na akwa enti bi ho obi fremi kase ohia moa na ye emergency a na akoya asem sebi sometimes ya na ye nipa se asmesi de uni adwene ana bibi nenso no media minim de meye na me de nyame aseso ema oba ode ne bedom me sure enyemre enso oti nema bebre enso ase enso ntine ma me so mitimi ye de meye enti ye nhye na so ende bi ni ho nenso no eba kakra no na ya pone ho na ye timi so de bi aboa sebi obi a ono so eni bi ya nka ne se aburukyire na ede eho de sika wo ho enti eye ni na wanya nti na utumi de boa woni a wo boa yi megidi se afidie so de
omo akwantum bibiri wo so sure enti omunim se enyemre kra enyemre ye bre passing metimi akase se bio ye bressing omo ofie sa ane kire se wo kwa adwuma no emprendodo ana awesa wo de ye adwuma ho ne ye hwe tua wo ka enti se bio ifie se ayebosimi akatua se bio tama ubi pena bi obesori akwa adwuma anabeka se we ne memma adwuma nanso ye tua wo ka enti sa enti se de omampanyini bi betwam waba koka se anomantu a wogina ho no saa na akoye enti na nyemre edne pa ansa na so a yebetua wo ka no so sika na edebe ma no mo ameki sure se waye saa adwuma no sika no ho adwuma wow aha nti enyemre ti endi enyemre kra sebiu entitare dua so saa de ye a wo ye ɛdeɛn na wo wafam wa abrabom nti a ajinja wa kurawo amanyame ahya wo den sɛ kɔso ayɛ saa de ti sɛ de mfitiaseɛ me di kan no me maame ebrɛ ye ho enkora du wow me toso ngotwe wow na ekoduru mre bi no ne oluma ntam esan esom enti ma ebeka ye nko a enti no ono so sɛ na osije afoforo empoye dudu nyina achi no emami hu sɛ ensese sɛ bi owunya manu buso ansa na watimi de aboa bi na me de me homa nyame foforo a me hya asɔre asenso no me sɔfo a me hyɛ me tena ne nase foforo no ema asafo no na omotai agi afɔre na omode amaye wow ne ye miensa a ne aka akiri a na obi anka ye ho tetomre bia omutime bo afɔre asɔre na omde sika na mai sunyane Assemblies of God glad tidings enunti no me so me hunu nyame asem no mbeti ase say in fact scripture bi wo twronum James 2:8 Yakubu etimi no chemu wo say if you fulfill the royal law you shall love your neighbor as yourself, you are doing well. A royal law ntime no michini Bible no mu nyina na mahunu se saa kasa no eye Bible ni nyina tofa emra konkono ye wotwe nim because o se a royal law de chese law bia ewo asem no ese efa saa law no so ansa na adimu ubeye bibi o nyame mu nyame asemu na saa royal law no anji antum anene na anya adwene a chese asem no ho ho abachim I say ni agree sure aha enti obi so beka se u neighbor ne hwan o yonko pempin ya ne ye ka se o yonko ye obi a oni ne tifie sana brofo no beka ne de nanso Yesu amaye hunu se o yonko no ekotrasa because lawyer bi ba ne nchen be pay sa kasa no o se no pese obu ne ho bem enti o ka se one de waye ne manyina nti obisa Yesu se ho ani me yonko na Yesu kire ne ebu baby de story bi kire no efa osofu bi a okoto se obi da kwamuka ho Levite omo somo asorifie so koto omu nyina atwa no ko enemu obema bi a ono de sebi ebeka se oye Samaritan ni a omu mfa ne nyehwe ebeto se nipa no hu ne mobo siesie no na Yesu bisa lawyer ne se enti omumu hwan ena ebo asa nipa na o se de oye no ho adwuma no ena o se ono so nkonko yesa enti Yesu de interpretation about oyonko ne obi a hu ne mobo obi a wo ahokyere mu na oye ni yes wo gina bia obetim de aye ni ono ne oyonko aha enti eno na aye ade eboa me mahu se obi wo amane bi na me no me wo gina bia metim de aboa ni pana o se metu saa na mo because ebo nyame asem ni nyina antofa sure saa na me hu no arofo ni adehye opanyini wa yebi enye yenko aye kura aye nim ha
akra we say na ne botaye ne so obetumi akọ na nursing training aka akra bi no awie opia be ye midwife they say o ma no ma du say panyin na dru class say ena ketwa ne so class say oba ha no na o mo class say na panyin wo KG2 okay and they say the owo KG2 no akodru class 3 the owo nursery no enso akodru class 1 good eye papa ya eye no anso e na abo akwada wi ya sisi a aka keto abi no awie midwifery opanyin nyankopon hira wate amen amen nyankopon sa wote asem ne wo de ne kan wo ma wo sha ase so obetie Otec Asem Beba Dabi na beti obi arehosem se nkan yeah ye no ho ano se adwuma me ye no me wa kwanya se bitie okay na emre bi na me koto Otec so YouTube okay na me hwe na Krobea ne kwanya ofaso ne kankrofo asem na eto makoma so me de toto ada se ho a me hu se no nti e ma mbe pepa na minim se me ma me kra se ni station a utia no enu nti no e ma me ko su tie ye enu na e ma bebe hu niema bi se koso a ti se Jennifer say me kai story na men kai ne yaw ne ba na otosumi no o se okowo no adwae na nanka sebio nka opeseka akra no kranka bianka on team survival kopim se obi na bowura adwae ho no be hu se e o so sunu ntesa akra no behwere ne nkwa ni nyina ne se bema obeye ne sa no onim ba bi kra wonenam na me so e ma me kai mia me so me de me ne de medi na chi na ye boso de otoson so me toson otwe me ma me kire se emre bi me kokan ho asem na oyi ma no na chi na odwene kakram so enye ne bone so entimi kan enye ne bone so na o ka se ofa afuro no nyense me no na ene de odi akire no me be di na chi no boso dodo enti oyese obesei no ofa kwan bebre so anye yi enti ose mra omo me na we ne beba sata no yem friend sata because na papa de na wura nkram so se sata oba we na nka okotuna twene umai mundi ye na ne ho efese enti ema nipa be pe masem nti minyi no medwen se enka ye sei mia enka mini ho nti mete ne story no se akura no papa ninti ena oye nkura ne sa no na ehame na mse no na de nipa ne namu no ehye ni nkuran ma ne de ye bi de boa fofora ya na eni so oba de acha me agra 2 minutes per de di nkan ebeda nyankopon ase ene owura kwabena boaten besra ye nyankopon a waka owura kwabena boaten akoma ma obeso ye mu a ene animonyam ne bi aka ye no onyankopon enhira no nyankopon a waka akwada yi nso akoma ma wono nso so de nasem eba ha no nso so nyankopon nhira no no nhira akwada ne nso akwada yi wa amase obepemwa na emom ebewie ase no na watwa fufuo mom ama na tonkwam onse hade ba akwa ya ni je ni se nipa bi ho wode nasem ba enye de wode ba ye na nkasa ene beye mu ayema no na afei obenya ne ye papapa akwada no so nyame nhira no onse de nyame aka afa wo ho no eya na etwase bamu
kwala ne nkasa ya obeka ne ha no ne ade ne nyansa wom na to akoma so because no ya bayiwa no ASS na ye easy obi berry so obi ni obi awe no na nka wa maniska JSS for kra nya amanfo ma na we primary kra na wo no anka sabre no o papa mfie no ba bi o muda enka sabre nka ne mame ensa se 9 kra na ono so enya akwan na ode ba ha na mne ni di nkomo no waka se wo ko ye nuanom bi ho okoye no o ma anye na antum ena otizi obi abie ni radio wo ba bi e ben na ye Otec na okobusa ma amene se nka minya ho ankam de be ko na wo hen ena wo so wo kire ne se ko menhia de wo fa ka be si krom e fa ka ba ye no ni inku an kuta no de wo so wo ba no wo hwe kwan ne so saa firi se die di nkan de obetua no wo ko back de a e je so wo fa fom de wo hwe kwan ne so yi a obeyira ene se wode na asem ba ya nyankopon so eye na dom oba ye nso onwu ye nim ase menim kwada ne bebre odom ko afis ni kran ko san ne bre na nko ntua ko bi di no wone ne mpanafo akodi okokra no anwuma no wonsua bo nse ode akoye mema sem ka bo nse na enso so akwada yi wone so waya ade na aseda kese pa de enkoma papa onyankopon hiraw amen de wahwere bia no wonhye wanamu amen onfa onfiri adom mu nkwa adom mu amen adoya wo ye omma no nyete se enya ahyenso de omo wasefo enye hoho nanim da omo nyete se aboaso kwan se wono wonhye yomo da de ntira wonhye yomo ne se opese ye wo ne nana to hwa ye hu no a na ye hu ne se asokwan enanani na ngwe sa asa chinchina asa nti wonhye yomo eda nyankopon mo wasefo enye sa amen medasi that's you bro eya kwa me 2 minutes onso fa na yemfa enye yiwa na mama nasi na yen kan kire papa se nyankopon nhia no papa bi atonika na wachechi enamobiso sene bi obo ase o odi free trap ya se babo ase sata ma ni esusa no eno de na ye eyi ntabuka ibi Satam says Zion Tree to Jawa, and no mine's a four car and your friend Zion Tree. Kakra Kabi to Jawa, Obefe, and Namobisu no be I. Jason said, no, be a 2 years, Omo, I'm on an upper 180 program. Now, so I can't come. Sure. Yakopo Shano said your balcony for the more as to Dano. Papa, the audience have soon be an any man. O fear quiz and napim boom and Nancy Capital for man. Nyamine shia sa nyamine wo shia no shia no na men kan che ma mi so se ono so nyamine shia no pa o sa akola we won na hwe ba bia na wote no na wote kuro finfini o woni mema di agora wo si 20 cities no wo di bisia na ko da hwe ne dachi ni nuamo so 3 efu fa na koko yi nti afi wo be ya enso nti kan na se wo di ho ma mema wo obeba wi a 50 obeba wi a 10 20 na so anwene sa ene aka kumebi na kunuma botire ni wanya na onko so nya akora papa na onya ahobrase ma papa sa won se obi anka barista mo bi se no afi na obi fumben una obu amenti dien ofu a ye ni e be kwa akotwitwa sa so bread ni ya mi obi dem wo enkra bi wo ni be ba be twitwa free so una obu amenti dien na ni real fi se babia na ofi nti ya kai ni chi onye se David no na tare na duku na obo na sa video nda so o kai sa duku no de na fade na obetena na waboduku no on kai ti o ye bibia na o ka na boduku se say mentimi bo na kira dia de atwu Yankopon hwa no na onya papa sa that's it bro ya kwa me ene won so na ye papa na ye engine room ona o peja adie yi na wo de ato ho ye yo we so ye a chede ketua bi a me pese me gina emaye na mu na me de ebre nana esan se enam nana so ena omo sana mimi huno ama omo ebe duru ba bia omo duru so omo bibia also omo de beda Otec ne nana ase
na saa mmerɛ deɛ menyi ni sɛ ɔmaduru saa beaeɛ no nti na mea mpɛ sɛ mesan tu anamo na mebɛyɛ saa because ɛnyɛ ɔmo so nko mpo because moyɛ adwuma past sɛdeɛ meka no mo adwuma ɛsɔ ani mode nsiesie ba efie bebree ne abusua bebree mu nti bibi kakra bi a de ba bɛyɛ ɛbɛda ase wɔ nea moyɛ ɛwɔ afoforo nso abrabɔ mu nti nyame nhyira mo amen. Hey, yɛ adwuma pa o na woyɛ adwuma pa a wodidi yɛ adwuma pa na watumi adidi wonim sɛ kente nso memfira kente da nokora na meka kyerɛ no ɛdi asɛ krakye bi a ɔfo alupre na yɛde ne firi kuma ase na abɛduru nkran wɔsi nkran na nipa a wɔne ne nam no all of a sudden wɔda fam ma nipa nsɛ ɔntietia no so nkɔ na manfo atwetwetwe fo ɔmunim sɛ bi a ɛnɛmmerɛ social media fo ayi abɛi na adan wɔsɛ hɛ memfo alupre da papa wei na de mafo alupre hey papa ni bi pa we your friend is a factor so that amanfo we dey mark as captain kra mo your friend say wa unim ni dia o betumi abodo jata ba so o be chawade memo di ni nkyere obi be say aha wa o betumi aboza di no jata ba so o be chawade opanyi nyankopon so nhyira wate se wahunu emfaso pa yedwumadie enso de yeboa adasa meni mi team ani crew ni nyina megina wo mu nyina nam ani Otec nso nyina nam ni ada wo nso ase wate nyankopon nhyira yada ase se na wie obesra ye arofo na wie oru akwamna bo aten papa na one ne ma ye enso eba besra ye me se ya adwuma pa o ya adwuma pa udidi kwa share oh yeah adwuma pa I'm telling you chop free udidi kwa ase we ya make say have a price doctor to the make can say oh yeah adwuma pa if you yakwa me anya sa be gina class captain anam oh yeah adwuma pa udidi kwa and so we can bro for say oh yeah adwuma pa say adwuma your job and our work papa you good did you eat na kwane free do ya adwuma pa udidi kwa kana mintie do good work you chop free Dr. Kava. Yeah, Nana. I'm telling you. I mean, show. So, there be a mekase, Jumedie, se ubedi ama kosoa, ye chita for pa or. I'm telling you, Arofonia de shia mutie me. A free bra me ba Otec FM ha. A free bra me ne Dr. Hepa plus sign yes or babetai Jumedie yechi. And say ye ba abaso na ye celebrity oru akwabna bo aten ye be celebrity Dr. Hepa plus so onim de ntia ye show yi otumi ba betu obi na otie nipa na asem a wo ka etumi kana koma oyiska ye mu edu de tani nipa da chi whilst we are live on radio. I'm telling you memeti hey ya na metaka ena no pa kura makasa asem awie ya e betena ase say obi chop money show obi botom enti me dan obi no obi nso ada de me nso me dan no na obi nso ada me nso sa ha na wi ase de te papa we wo ba ha wo be ye show to de bi a utifie won kan bi hye mu say ha nana ene boost well being no kwi besu ati ase sebe ena mini wo ho adanse enso mfere kire se onne pa wo yo ewo atiasefo asase iso do ye fra udi adanse amfere nipa ye di ho adanse a ye mfere enenum yensa wo de aba in the year 2026
ɛno ara ne yɛde nam wo hepa plus pavi plasmos yɛ well-being na gyina ɛnam sɛ ɛno yintia ɛna wie doctor yɛsan ne wakyia bio ɛna to yɛn gyidie mu na me da ase na ɛne no so no yɛbɛma atiefoɔ kwan ɔmoanya hepa plus pavi plasmos ne bianom meka ne sɛ afe no ɛyɛ ɔdɔ afe ɛnyɛ sɛ February na ɔdɔ month kɛkɛ o afe ne nyinaa yɛ ɔdɔ nti sɛ wonim ɔdɔ di ana wondi ɔdɔ da hepa plus pavi plasmos kɔpɛ bi wodi apɔmuden mapa ɛna ɛdi ɔdɔ na ɛnam sɛ ɛyɛ ɔdɔ afe nti this year deɛ ɛyɛ ne sɛ busumi biara no wa wotie Otec FM no yɛma wakonya sɛ wobɛtumi anya hepa plus pavi plasmos ne bianom powerful na subsequent days ne bia asan nso watumi apɛ bi wɔ drugstore anom sɛ ɛkɔba sɛ busumi nyinaa wanya bianom deɛ ebia ne wanti Otec FM na sɛ bɛma obiara tumi anya saa fasodie wei no na sɛ yɛbie phone lines no saa na oba bɛgye wo hepa plus pavi ɛna plasmos a odin no ya capture you say must they are different level crowd nti ɛno ane sɛ ufrɛ na unya hepa plus pavi plasmos no a yɛbie phone lines na the next day na the next show so a ɛmfrɛ bio okay ma obi foforo so akwanya no no so mfrɛ nya bi mfrɛ magye bi nti ɛne sɛ busumi bia no obi a wakonya sɛ ɔfrɛ gye baako good baako no yɛ sɛ hepa plus pavi plasmos nti wokɔ drugstore so pɛ hepa plus a make sure say yi pavi ene plasmos no so e di aka ho ama wo ene ye nto hepa plus ne nko a wo sabe nteso nko ampo enante eniti won so a woton bi no so obi ba na se oto hepa plus a yi pavi ene plasmos faka ho kai se ne bo ne nsesan anopa me ba obi frɛ me o se doc me wa sinfo su na matese sei hepa plus no masesa ne bo na mse nsesan no se de te dada mo a suma obi nipa no ba o se hepa plus ba kono nko aye 40 pavi 40 plasmos na se eduru anka ye 60 Ghana for miensa no wakotua 120 double bi ye ntutum ye ntutum eduru ne bo no se de si tie no a no ena etie enti okwase wokɔpɛ bia ye woni nsuo ho ene ye woni topaye ene de ye ne se bosomi onsu benya bia no free sɛ wo fra no pɛ ya men free bio because udin no wa ha e basa ye be you fra waste obi time wa feel na o frɛ agibia ma odofo bi e yo do afi enti ugi aduro de ma obi a opɛ sɛ na pom ye din na oni no koso a enjoy good health nti na yema etiefo kwan na wani a aye ready no anomo mo aye ready no o meje hepa plus pavi ena plasmos ene ready de amanfo nso aye pa kire se meka da bi esu ahesu but for the sake of fairness mebo ahoma no e de atom na tiefo mafa numbers a me de fa callers no eye 0505 224944 and 0505 225578 ofre now baswa yense ni nyina ye che obi kwa hello we dey say na aka say free hin ofre for audi kan okay free audi me free adikro ya frau say Audu dey Audu Mohammed osu free here do krom Epa plus pavi plasmos na ne se doctor aboa me amama che o me ensa ni nyina bia de be dey Nana we me kakura ubesigisa we the obeka mama sindi nti na mbusa house asem we okay se the obeka nso nti na ma me busa house asem nti ma no Nana agroni ayamani yari awo me gonye na me matu ni kasa isi ya ebi wo shemboto wow ni jai numa na noma e pasa nti bia me maduro no me de 5000 no for the meso no na ma ji set wow Mati bro ene awiai doctor say your double some me ncha me yensa ni nyina bi what ya wudu okay Mati very good ofrafo a wugina hawdi de say na aka say free hen
Hello, udi de say na akase oh wantumi anyina so de ama memfa yei wa hai. Hello, udi de say na akase free hin. Me kase fra so ase na. Your friend say. Your friend Amifikisia. Also udi de say. Me did Ami Sunana. Okay. Edi enti na opesa mencha o miensa ni nyina bi mi wura. Na wan kasa wonim aswa na yo. Nkade de te juma ye na yo bo juma wi se na se pon na sai duro na ye fa. Ta ma ta te duro no ye ntan ho jan fa. Enti ene o ma etwi ade de ta nyina ade na obeka akere wo mo. Obeka akere mo so bia wo po juma wa bra ana na kum den koya. Enu kwani me minimi de. Won beje duro no na wonno. Ene wi fa ha na beje me yensa ni nyina bi ma che obi wate. Matinana. Hello, we need the sana kasa free hey. Odi de say o kasa free hey. Ababio. Prince Ababio wa nyina ba bi ya o network ni munye obekwa mo obi aba o. Ababio. Aha, di entina na opesa mencha o miensa ni nyina bi. Na di entina mauto ya mau de asen ya wo ko pe bi atoi. Malaria me hona me yemi. Sese buami wo akontemu pa. Ene ne Hepa Plus doctor se mencha o miensa ni nyina bi beje. Wate. Utin yanka mi you free network no na boa. Hello, we did the sign aka free hey. Hello. Oba ya fro say o ka free hey. Me ka so ya friend Dana Brobe. Dana Brobe ka free hey. Me ka free akon sidinya. Di entina ne Dana apesa me cha o mi ensa ni nyina bi kana mintie. Me ka so me yes juma ti de bi ase na me ho ye me. Ami jaru so na me ho ko kan na no mu eni dia eboa me pa. Okay. And your doctor so person well-being ne koso we gina. Enti bi ncha o mi ensa ni nyina bi na wo ya adwuma ben. Ka so me yes juma. Aha, ntina ma ho ye omre. Enti wo ma etie na wie ye yes to adwuma nyina abeka de na akere wo mo. Me ka so mo say ya o mo nso Hepa Plus. No more well-being no entina yi. Very good. More peerful. We are bejo mi ensa ni nyina. Udi de say na kasa free him de sia ugina ha. Hello. Hello. Udi de say na kasa free him. Ndam pato so ni Abraham akun ka je ti na ta. Kwa Abraham akwan na ga. Die enti na opesa mencha mi ensa ni nyina bi kwa bna. Do ndam ma so na ma to de ya we kwa de da ta. Enu ti na ma. Tobo eya wa na wonom ana asa wo na oyiri nyina na enom. Mu nyina na monom. Yes. Ena se unto obi ma enso ana oyiri frɛ wo na wo ka se tobi bra. Oh, de bia What azie. Oba ni nimumu e bua wo no nso. What azie. Beje mi ensa ni nyina bi. Beje mi ensa ni nyina bi wate. Beje. O ishira onso. So oba pa be down kasa tedru pa bra easy o. Doctor, easy o. Hello, we need to say na kasa free he. Muhammad Ibrahim kasa free bo. Muhammad Ibrahim bo. Hepa Plus Pavi Plus must no one bida. Manum bida. Last me na me no ka me krom kasa no. Aha. Na wono mo ya no ka ho asem kakra kire tiefo. Obeka okrom kasa kwa wo sei. Boa me papa. Ya manya ni first na wo da muti no tembi ya me ya no ma me ho no ejina me so pa. Good. Ya da nyame ase. Ene ya wonhwe Dr. Asem Sanche obiem entibra na mo megema wate. Okay. Udi de say na kasa free he. Hello. Ya frau say na kasa free he. Ya saw man kwa kasa free kan so. Edi amankwa. Amankwa de yi. Gabriel.
Gabriel amankwa atano so edi enti na opesa mencha o miensa ni nyina bi kana mentie Ose wa ye dai wa bua ni yenso eni aduro yi se wonnom nso a ebe ma wa hoden na wo hwehwe no wate Bejem yensa ni nyina bi ko hello we need the say na aka se free he ye na Krobea ye officer hey officer tepa officer ye na ho te say officer papa ene wa ka kire tiefo de ntie na wie doctor nta machi e ma menche o hepa plus pavi plus mos libi ka kire tiefo no muntie ye wodro no de mesi semanhia ye friend semanhia me was 70 years na mesi sini de se de si bua me niam nyina mu no me bua me no mo me ko ho na ma fra besia me besia me menkai na ma na matangu mi so na kosa ntiefo ni me sanyina enkono boko pia wada meburu Bejem yensa ni nyina bi ko hello we did say na aka se free hello na yes sir Acho, good afternoon we did say o ka se free a friend ko mi ka free abepo junction Kofi bay Kofi dear Kofi he dey organize can say Isaac Adusai Kofi yo me beje ma me ma nti bi on ne ba bitu adenti na apesa o ma me na agema no o ka kire me na mentie na say o ni cha ni na wo mi o nya ho dia mi nya ho wo ma me de say okay mate ene ye wo de doctor boa me se wo ta machi ama mama miensa ni nyina bi fado mo maame next time wo fra gina maame nchen me papa last week na ni tie ni aha what the why the day come and ko na di jam na mo afi aha wokido ojina dance ya me fama no ojina dance ya fama no wate fama no na oluman so aya ade eja wo ho te sai boko chairman yes na anu a wuti ya wo ya unya hepa plus pavi plus mos no bi what yesi no prepa drone de e drive sano wow sano nti minya problem dia na menikse ene say no mami ntufu bi ya mentena se nya problem na ansa enti ye kan kura no me say chew ba no miensa ni nyina bio na wagene maame de a wagye won so de aka ho abro wate eme le dawase nyame mamu nkoso ko se ade se misisa ayin bi dia ba ha kire okra ka be yoma wow we dia mani nsan wo wedding fie say mani nsan ku say 62 years wow 62 ma chaw mi ensan ni nyina bi asa aka ho wate eme okay me da see bro atiefo me family last caller we did say na aka say free he Manu ka se fi asona se aswa se ye fra o say FM JK jambi eja JK die nti na apesa me ncha o me ensan nyina bi for my general well-being for your general well-being choose Hepa Plus why are there so we choose wate ene etofa ha na Bejem yensa ni nyina akọ wate yo mati me da me mfa frefo bia bio doctor nana o platform media ene nyame aduma ye bompai special package bi so ho ai na sada de minim se de be no because ene yen hwei do on my be hu we go to the sea we will cross enti Hepa Plus pavi and a plus yesre no bono nsesan ye drugstore bi e ben obia no borem powerful kwagibi oni abusua ni nyina enonom na nan yare wane na mframe yesre ma ho enye den adanse e ba o yade wo mframe mo asema wo kan na no India yese wo mo yade bi afro ho nipa o se nipa yade ni di nipa o nipa
na wote ho yade ne nam frema mu bia nso wodi da ho yes e ba e be diama no wo ma hyeda ba ba fa nipa na ya to yade de enti se wote ho na wo mo wapom de ho ban ye se wa eni ti na hepa plus plasmos wo eye odo afi enye odo bosome kwa o odo afi ni ti na me nso me dia ma hyehye ne se busumi bi obi oti Otec no wa akonya se obenya bi free na wanom powerful eti di obeya ne so bekoso atie na empo obefa phone na frɛ wadofo se kope hepa plus pavi no na plasmos no ye woni nsuo ho ene woni to pai de obetumi anom no wanom mesrew ne bo ne ye 20 cedis miensa ye nom bom ye nom ba ko me de me nom plasmos nko a me nom hepa dabi eye miensa no ye nom ma ye well being no ejina yi se me pese me frɛ wa ankasa nso a na me personal line 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se obi wa amanoni a 0542 807 907 0542 807 907 nana ade ba ko ye san de abo atiefo ni awofo ene se ye boy ye manomat we ye free enti obetumi akọ TikTok sisi a no asearch Dr. Eben asa ana Eben mat ana hepa plus o de like wonso a wo ne TikTok no obetumi asende me hi me numbers a me di tu dwa ni nyina de o hepa plus ne ho no ni nyina ye WhatsApp o sende hi a mema link na waba platform we nya bebie preach ni ye ton duro ne da bi ye boy mano eti obana mat eye ne den ya se ukura we wadwuma dada no obetumi a join na aboa wo mathematics we no Eben mat ne de yama mat na ye basic eye practical mi wie show anopai woni e join ye no ba konfrem no se ninti ade we ye simple na me ko bre man ase na we de winim de mpesa o kire ba ko ho esemro tendious kwesi okay enu sei no na bra me bre ho pa esemro tendious kwesi no eti when you fall from the basic levels no na ye breaking mat no e ma na ye simple and inti mesre say about time no titru woni a obi a doctor obi a nurse obi pamade obi a banker wan kasa de onimo ba unya time nkire oba no we na wunim dada no kra no boa wo utumi pause na wa kirechire oba no mu utumi ma oba no esua no tse de ope no nti ya fa no nkakra Eben mat e wo TikTok YouTube so ho and now they search hepa plus ebetumi ama wakoso ana so be send me hi na me de links na maun na wa join free and sika bia nya afna tutu sika bia so besua mat very simple me personal lines no wo no hepa plus nya hoden na oba no so atin konta ase no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 amanonefo no 0542 807 907 kai say nro no de eye helper plus pavi and plasmos mat so ye Eben mat o sechi Dr. Eben ana helper plus a join obetumi a join ya like na follow o yes na ebeboa doc ya da say miss me das arofo Dr. Ebenezer Ajamai Dr. Eben
ɛna ɛna wie yɛne no abɔ nkɔmmɔ ɛwɔ afidie yi so yi na wada mo tie yi meba sese ya apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Muso me pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin wo hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband and ye wo so wo ye Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer ma je duro na di pa Pavi Plus mox na Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho o pharmacies na heba so atufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkrato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kade wom bia kire me. Oh, na edie be pa na medisi ye wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Ademinim. De medisi ye wo ane say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ama me. Na akoso ya wonim. Se ema ene mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi ene ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade na apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos wa ye future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba o mayimu enkran wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu ye o emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wo de yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi koho sisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho
no 0244299520 ɛna 0266432210 sɛ wakyerɛ me voter drill limited yi me problem na solve. Hey, Akra, what did you feel to do? Aden. Nansay, in Sokwaduania ye dabroso. Nanin na bomu, a sofomana pie, sofomana pass. Hey, bra, Asemna na wakano, nani secret anything. Hey, T, Sister Marco Kofa by, or no any Akofa, Sister Spices, dear Bajaso. Spices, I would do be a sister dear Bajaso, on any mountain tasem you, sir, who feel upon chia. Good flavor. Sa pass all your fish and quania. Fish flavor. Sa no barrier. Chicken flavor. Na sa pass all your stewa. Steel flavor. Wo kono do beef wa. Beef flavor. Sa wo panu dudu atu atona. Ana sa wo pebetema. And one so bako a dumpampaso. PZ, Roma Hair, Swami Market, and a Bantama Market. And cry so CMB, Ana Okanshi, Ubenya Biwo. Freying, I was 0243 535025. Ana 0279140940. FDA aje edwedie nkratwe atum adepawre nie krom hadie wonkwa na wonim adepa no piaw unim entwam me di product fufuo bi aba se wonya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus se wo pe phone accessories bi te se batteries original phone protectors headsets chargers hands-free any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pa hene no se me mochi akwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on papa no. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a sip, make you feel the variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya, Boji Mo Manuaya, Bigo Nami Fili, Cola Nana cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo. Yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment. Yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo. Yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment. Yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Wofana se breko sisika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ɛhɔ na megye me Western Union sika nyinaa ɛfa seche dumasi rural bank wɔn te bank in 1980 wɔn adwuma penti wɔn atre wɔn nkwabaa mu wɔn anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadi a banks edi bia no seche dumasi rural bank wɔn di mu akotene ɛyie na wɔn nyuma pa wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gusu ɛton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yushish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and you mentioned Yabosi and the Betrema Dumu, na Kwambe and Mefoso and Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private Nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, Nanodia Yadeba Abaya Juma Efua, Omojo Makatia, Efa controller and accountant general. Such a Dumasi Rural Bank, many a Jomashi and Hopa. Nemo Mocha Kwanway. Omo headquarters no was such a Dumasi, Omo Bay Ejano. Ejans Omo main station, Omo Bay GP, RTU Abrosano. Kumasi Kenya say Omani Matadis Asafono and Edin Shenim. Anglaga Onion Market no, Omo Bay no Pepe, Abu Omo Aswanse Kwano Suha. Post office no Echipe. Tafu
Asafo omo Club 600 Dr. Amuzu Johnson omo Bompata omo Ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo Nursing Training College no na edi enhwe animu Asante Mampon Municipal Adijai omo Ben Health Center no Chechire afija kwa abre omo Ben Police Station no enu nti say afrefra 05016827737 ana 05016179924 such Dumasu Rural Bank PLC, the bank with the vision. Double sumine dru hobiemo eya pomodin pa ni odo edi ani odo se wonni apomodin pa wenti and Otec FM any by Grace Medical Center aka won ho bom edin hihye gu akwemu yede behwe ya pomodin. It's the second edition of Good Health and Love. Ye po pomodin panti ya titi niyomo no say who a 50% discount by Grace Medical Center say brabeshe wani wo se a scaling polishing and I was so how bia afi ye behwe se de ye sa ene ye brebo ahoɔden sifatie moje mo hwehwemu ahodo cholesterol dodo a ɛwɔ nipaduane mu ene ne ya hawo wɔ nipaduane mu bia esani se by Grace die Ghana by na giatu eno nti hyeye de fiada February bosmi de toso du miensa ɛwɔ Otec fie he ya empayefo say your fruit yapa ene piano ne sa hunti abofo maso yasene ebene Danny's Creation, your one-stop destination for high custom printing, Petrus Cake Papa Fee, Samaritan Villa, Ahom Jibia Obenya Wasum Jemapa, Dapalon Medicinals, Indu Papa Fee. Ujima Travel and Consult wa Quantum Aconfor. Juices Drop Juice, Fresh Juice Papa, Best Brain Publications, Tomorrow's Education Today. Kayo, February 13th, Otec for the Emaya. Good Health and Love. Apomodin pa any odo. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Out of 4, Edamon Siburu, Yakoya Yasamba. Aha, ye 102.9. Aha, eye Otec. Asem Beba Dabi, dwumadie no eno asoguso e da wi awutie e na wi o heye e na wi ya asan kai na wada me buru hyene nso sese cheduma se Rural Bank PLC enso etayechi ene se wo ye oba o ye bema na wutie me na wo pesika korabia onne no ebedi dwuma ya adwene se cheduma se Rural Bank PLC ho kire se eno ene ye papa wa afi apema hankro de wotwe 1980 46 years and still counting ene sika korabia yi ebebo aze ewo man Ghana yi mu na ene wie utie mi se wo pe banka obekwa akobie wa account say ye ordinary current account bi ana corporate current account se wo pese wo bie savings account ana susu account obeto ne nkakra de agu ba no sebe ne daachi mu ye friend me badaachi account ana obeye fixed deposit ya interest rate ne ye kama money transfers ahodo bi na apesa wo ya ni nyina no se wo de ho bata secheduma se Rural Bank PLC a onuadofo wawie asem woden so ne se uniye di dwa no na ye san eboa wo besia bomu ema wonso odi atre wadwumam enti ma me papa kuani ye beba obesia ma ade aye wadwuma odwarini ye bema susu loan wonso de be ye adwuma ye ma group loans abadwuma ye fo ne ankorankora adwuma ye fo ye ma mo besia ma mo de hyem nnwumam odi hye bi afrim uni edi dwanko ye ma funu alo ema ade ye odi hye na wie edien na wu tie me na opese wo ye wo sikasem toto ye ho a ode bedan se cheduma zu Rural Bank PLC ya yintumi nyama wo enti wura ya so ye bi e ben wo mu se wo ba se cheduma se a eho na ye headquarters ne wo eho nso a ye branch no e ben se cheduma si dwa no se wo ba adwura ye ben GPLT for building no oba kwa abri Kenya se a abrosan se hwa station hwa ne wo oba anwonaga ye wo jeni dwom ho aboabo ye wo post office na chi tafo ye ben club 600 edum
yɛwɔ boss fm achi hɔ ɛna monzongo yɛwɔ second station hɔ yɛwɔ mobilization centers miɛnsa baako wɔ anyinasu in the Jurassic Dumase municipal baako wɔ Kyekyewerɛ in the Fidja Kwabre North baako wɔ Adijan in the Mampong municipal yɛ number ɛyɛ 050 168 2737 ɛna 050 161 7924 ɛnɛ da sibre imu plus capsules no da sibre imu plus capsules da sibre imu plus capsules ɛyɛ aduro mu aduro onuada sani a wutie mie waduro nie meduro nie wonso waduro nie onipa se wonipa dua ne mogya ntumi nie furusane wɔ mu a ya na reho ya na ɛya enti wutie mi ma emogya ne ntumi mflow yie esisie nti ene to de bia na nipa dua ne ba bi woso peda sibre imu plus capsules na yemoa se wo yo ba ba ma watenka kofom ana waye mrepa wo mpam nioma nkoyi a waduro nie ya na nipa dua mu ya na wabre ya na wuntiri mu twetwew ya na tititi a chechechew se wunya da sibre imu plus capsules na se wono nomo a ebua nipa dua no ma hodin ni gina brane ya wada sibre mixture na se duro we die yema ne memaduro oba tie se wonsabuo mu nye problem bi a wo wonsabuo hu bia no kotoda sebre mixture na emo awo ena be ma na wo ba enemu yade watibi na watriti enko obi ohon mu ana ne Johnson wo chimpansa na Johnson na pie Johnson ni tumi ta na yase na wo Johnson enye yie waduro ye da sebre mixture wo ye obi a unipadua ne nsuo kana wo hutitiu obro to da sibra mixture ni bi na bebo awate na da sibra blood tonic ne de eboa wo pa ma wanimu aye hoya wanumu ato umogya awe enti da bia ye de udi ayarsa bia trantwi wonom da sibra tonica blood tonic no da sibra blood tonic sa issues no emabio bra Otec femfia ha na beto da sibra nu pai bi bi eton no bia no wuram na akonom se bi ni ho a fresa number we 0535 010442 0535 010442 unya fresa ma we ya woni da sebrefo be kasa na dia wonti ase bia na awie yenso ye bekirem dia mawo na awurade fie heba center eye Dr. Mankwa ena eda no se wo be kumase kronu mbosie red park a ho na awurade fie heba center wo anuanom ne adofo papa yi osi baabi atokro da wo nipadua mu bia na duro bewura na akoyem adwuma enti se wo obi a wo how pa wo utimu a papa ne waduru a ode ye ho adwuma se wo ye oba be ma ne nemu yade tete wo a papa ne be mu waduro nemu yade ne be ko emma bio wo de ye mojabroso wo de ye twere yade wo de ye typhoid anase wo de ye ulcer esichire yade na ha wo na stroke yade na aka wato form sabi wo de ye koko ana waye mrepa wo mpemu de na wu wo ye ne hwienye ye be ma wo bre o ana wo ba wo nsabuo mo bre wo de bra awurade fie heba center na Dr. Mankwa mo kumase ha kronom bosie red park eno wo ne nama ye 0241 09 3915 ena 0549 206633 ene bigo soft drinks no ewodwaso onuada sani awutie mie bigo soft drinks no se wunya bi na so no mo a eye pa ye wo bigo cola ene ye wo bigo orange na bigo cola is onum bia e wo sa bold and rich taste no enamo minimu a utumi se koyo ena bigo orange ne nso wunya sa fruity punch no what you say bigo orange enti bigo cola ene bigo orange o kambo mu a e ma sa perfect vibe no enti dwumadie bi a wudie ana ufie u fridge ni mu enkwada na ni GNT ya to bigo cola ene bigo orange na beboa ena dwumadie bi a wudie a woto nsafo ni padom no ye wo different bigo ni flavors no ye wo cocktail de ye wo apple ye wo coconut ye wo lemon lime ye wo strawberry enti dwumadie bi a wudie no kofa de wo pefa brase na be serve ema manfo enya sa pure refreshment no what you say Trillium Industries Ghana and the bigo cola bigo orange any other flavors nenso aba for serve a chilled
ɔte aseɛ ɛkɔyie kɛkɛ yɛ number yɛ 0322 19 0877 0322 19 0877 ɛna wie traditional Dr. Dawood ɔno na ɛda Dawood ɛba hospital ano ɛnɛ sɛ woba ɛgye so krapa ɛdane yɛn ka ne na Metro FM ni wɔ mu no saa dan no amu ɛna Dawood Herbal ɛnso di ne dwuma ɛna wie yɛ kan yadeɛ ya ama me ne wansɛ ɛyɛ yadeɛ obi benya wo a ɛyɛ yade kuro ya enti yɛ kan sɛ woyɛ obi a awɔ ho ayɛ wo den a menua ba efiri bibi o bibi nsikwa bibi nti ɛna ɛma wontumi nwo wo de bra Dawood ɛba hospital papa ne nya hwehwɛmu na de kode abɛda ne si akwan no onyi mfiri hɔ wobehu ane sɛ badaw na so a osuo woyɛ bɛma ohunsu agyene entumi nyemba na bra woyɛ obi a wode yɛ stroke aka wato fam nso bɛsɔre asan nyanya ɛnan anante bio woyɛ obi a nam yadeɛ na ɛtete wo a papa ne waduro tatahwe ɛmfa ho ɛne sɛ ne watreat abra ɛnkɔ ɔde na duro bɛka wa mo anyu ahotɔ hepatitis B ɛne emojabrosoɔ wode yɛ ulcer ana wanya prostate mu hawo yɛde rubber kotum ana yɛ kɛse wode yɛ fibroid ana wode yɛ koko ɛgye so krapa ɛdane yɛn kane na Metro FM ni wɔ mu no saa dan no amu doctor number ɛyɛ 0244 886437 ɛna 020 168 1717 ɛwie sister spices ɛno nso wodwa so onuada sani a wotie mie sɛ woyɛ waduane na wobɛpɛ spices a ɛyɛ kama ɛde ayɛ aduane no a ɛyɛ ama sister spices ɛmra wutrim kyerɛ sɛ ɛyɛ apɔnkyenam a yɛwɔ good flavor ɛyɛ fish nso a fish flavor wɔ hɔ sɛ yɛ akokɔ a yɛwɔ chicken flavor yɛwɔ stew flavor ɛne beef flavor deɛ wɔpɛ no fa yi waduane deɛ nti na awie American for sister spices ɛde ama wo ne sɛ sister foods a wɔn de sister mackerel baayɛ no wɔn na de sister spices aba o wɔn wɔ track record 1 2 sister spices a yɛka ho asɛm yi ɛyɛ 100% natural nti wudi a ɛboa wankasa yeah nti wudi okɔdwa so na wɔpɛ spices atɔ a edi koro pɛ na ma ne mmra wutrim ɛno ne sister spices ubebi atu aton ubedum pampa so pizza Roman Hill so ame ne bant madwomu a ubeya bi okonkran CMB ene okanhie bi ho ye number ankasa ye 0243 53 5025 ena 0279 140 940 unya fresa ahoma we ya yen ne de sister spices aba ebeje so ye no bekasa na ya kire nsemu nso de amawo na we grow fine herbal tonic digital herbal for na de aduru yaba grow fine herbal tonic aduru na aduru onipa da sani bi a wutie me na awie onue entwen na menwu na sese yeteta hama so se wunya grow fine herbal tonic na sa wono nomo a aduru ne ye aduru ne beboa wo aduru ne begina wo se wanumu ato na wuntumi ne di o onsa na onan na aye otititi o eduru anadwo a wuntumi na abeso na honam ye ombre unsebuo mukura nye mo amwo menstrual issues kura de mo dura mekamfo ma mo paanie grow fine herbal tonic grow fine herbal tonic so wona asie se wonyare o wono nom se duro we yi a ema all the necessary vitamins emani pedua na ho odin gina brane baby eto no bi akwa ka se me pe grow fine obo Otec funders ka benya bi ka ne nso na mu otene nka tutubrika na kopebito ye number ye 0244 59 6532 0244 59 65 32 another day I would have munchi ankoma happy birthday to you udide bishop okatechie kwabne frifa we are wadwuma wa Ezra FM Ezra TV and bishop wenya afeko e de aka onfie ho me a me ba ne o okatechie ene eye wa wodai yesre nyankopon ni nhira na ho bambo ni nyinkyere ene ne nkwa husan say reverend enkan happy birthday to you. God bless you bishop. Mewura akwaba yeah.
ɔho te sɛ nyankopɔn adom me pa kyerɛ me ho yɛ ofiri he na bae mefiri Ramzia atonsu Ramzia odi de sɛ mede na ntachiwa ya nya ntachiwa me pa kyerɛ adwuma bɛɛ na ayɛ ya meyɛ cleaner wɔ Tech woyɛ cleaning me pa kyerɛ wayɛ akyɛ me pa kyerɛ asɛm bɛn na yaa ɛde waba wo nua ya w'anim yi nana me da ase awie me nua na me sister panyin na abo medua na me pɛ obi ama na ada ne medua na me de aduru w'anim ha o sister panyin abo dua me pa kyerɛ ɛyɛ dɛn me pa kyerɛ yɛkɔ me nua keto ayɛ frɔ wɔ me maame mo hɔ nkinka asu ɛna ɔno ne ba panyin baeɛ na ohu me na ɔse mama sɛdeɛ o sister si tete wɔ nkran no sɛ woamoa na mobɛte na wawu na me se adan na ɔse ne kunu no akɔfa ɔbaa foforɔ ne ne te baabi foforɔ na ne ho kyerɛ no nkwalaa mmienu aka a ɔmo kɔ skul kura no adwuma a ɔyɛ no ɔkɔ a ɔnya sika mfa mmoa nkwalaa no ana me so meti obi fie dodɔ praprɛm meyɛ kunani me nkwalaa afɔ na me se neɛ mɛpɛ bi de ama no na waba abɛtena Kumase nti mehwehwɛ ya na menya bi na sɛ me so me ho mete sɛ me sister bɛfiri mu deɛ ɛwɔ sɛ neɛ mefa ne ba baabi a mewɔ no nso na mehwɛ aberewa bi na aberewa no afiri mu nti dan no yɛ mmienu aberewa no dan no me sister baeɛ na mede dan no maa no na wɔdam maambɔ obiaa amaneɛ nti mene ne wɔ hɔ ɔbaeɛ na nkwalaa mmienu no mekɔ adwuma aboso me soeɛ mede nkwalaa no kɔtoo skul baabi a memma kɔ skul memma skul ntadeɛ na meworɔworɔeɛ na mede bi maa nkwalaa no sɛ me sister mma bɛtena fie na memma bɛkɔ skul deɛ ɛwɔ sɛ ɔmu nyinaa ɛkɔ skul no ana mekɔpɛɛ dɔko no adwuma wo sɛ wobɛtumi ayɛ na mepɛ adwuma no de maa ɔ me sister ɔkɔ Monday a Saturday no waba fie saa na ne yɛyɛ no na yɛ nyina yɛte fie afei deɛ da no bi ɔkɔ adwuma baeɛ a wɔse adwuma no koraa wɔna nkɔ biom adan saa me sister kɔɔyɛ maame no nkwalaa no a ɔne ɔmo yɛ adwuma no wakɔbɔ ɔmo hanso sɛ maame no nyɛ nipa papa na adwuma no a ɔmo yɛ no maame no sisi wɔ mo na wɔbɛbɛtena afie afei deɛ me sister mmoa me hwee wɔgyae ne mma no mmienu no de aka me deɛ ho opie na wɔbɛkɔ a nkwalaa no sukuu kantin nkoa na wɔgya me nso adwuma a meyɛ mmoa kakra na agya me suso mu na mede yɛ na da na me frɛ no na me sister deɛ akɔ so yi deɛ asesese wama me ho me kora ɛsɛ ate wɔse yaa me serɛw na me si yom ate afei deɛ ɛkɔ so na ɛkɔ so afei mehu deɛ menyɛ biom nti da no bi ɔba afei deɛ ɔba kora adwuma a ɔgyaeɛ no me saa akɔpɛɛ foforɔ maa no ɛno wɔkɔ ne wɔnyanya kwansa na wɔtwe bɛ so wɔ sɛ mekɔ me maame m hɔ na wɔtwe bɛ so wɔ sɛ me saa akɔ me ma mpanyimfɔ no hɔ wɔ nkran ne wɔgyae ne ma no deɛ de agu me so kasa ne ne nya mu nso ɔbaeɛ no ɛndi na wɔtwe na ɔmaa ne kunu no baeɛ ne kunu no baa ne wɔkɔ bɛrima no a wɔtete no wɔ nkran nti wama no ba sɛ bɛyɛ a wɔngu no wasa ama no atoa no Kumase a wɔbaa ne wɔkɔ ɔbaa ɔbɛba bɛda adeɛ kyea no wɔkɔ nti da no bi ɔbaeɛ no me adeɛ kyea no ɔpapa mesɔree sɛ mekɔ me ma no papa kura na se wono wayɛ adwuma bi na ɔmo si yɛmra na yɛntɔn mmɛ no na sɛ bɛyɛ a menya sika de aboa nkwalaa no nti me ne me ba bɛ ma na ɔtɔ so mienu ne kɔɛ ne ka abaya panyini no ne ketuata na ketekete no afɛ deɛ me wɔ hɔ na me ba na frɛ me kasa ne nyɛ mu so me kɔ obi fie kɔ yɛ cleaning na nipa na say service bi wɔ hɔ wɔmpɛ na me de service ne bɛɛ fie nti me bɛtwitwi server ne mu no esi hɔ a na ɛsa awe na akyɛ yɛ yi na yɛde yɛ fry rice ne bi na me sesa de am de bɛma condemn fo na aso wopɛ nti me ba na abaya ne free school mu ba na saa server okunu ba na wɔkɔ no wasesa ɛne nneɛma a nka ho de aka ho de ama okunu ne de kɔ nti akwala no asa wo hu yɛ no no ne yam hye no no wɔfrɛ me phone so sɛ ma wo na wo say wo sister nsesa nneɛma no nkɔ na me se o oba nya abotre me sere o meba nti ye ko ye fuom ne ye ko ye adwuma nti ya amantem nti me baaye no ma nti me amafie me da kron no ma de kye na mbaaye me baaye na kye se asam no ho akɔfa ntɔkwa ama ne ma na to agu me ba no so na kye se nya abonte sofo kora na baaye a anka o mo bo me ba ne prepra no nti ayɛ na me sister so yes sa abre ne de no wakɔgya ne kunu no kwan aba me de na me ne fie baaye wan fie se wo be pata nkwala ne ntɔkwa na asesen na me de o me baaye me ba na me krokro ne se mesere no enye hwe na ye nyina ye twa so ne teto sa asem no kro wo frɛ me maame mo baaye se me ne me ma abetu agu no so abo no na maame baaye na me se wo mo mpa na ache o maame agya me na me se me ipe ni ye na akɔba ne santi mesere no afi ye tete ho sa wagya nkwala na agu me so na afi me ho meti
na me say sister saa de ada na wo cry say wo kɔ me maame mo ho nti wo kɔe no na me yi ne nneɛma na ye fie wura baako na me pagya besi me dem na me ma ne ma ne bɛda me ho na me say saa de ɔmo maame ba me ka kyɛn say fie wura no mate sɛ wo ba nti sɛ ne ye nyanya bi kura ye nyina ye nda dan baako num sa kosi sɛ obenya bi sɛ me sister ahwehwɛ dan na nya bi ba ahomete na opɛ sɛ wote me afei obae na me sister mate sɛ fie wura na baba na mente sɛ wo mo ba de mate sɛ fie wura na ba nti no me de woni ama na kosia na me de me kɔ adwuma ba ya wa ma na ma na pagya ne nneɛma na ama no na ɔde akɔtena ɔmo asi aborosa ɔmo nwie na wakɔtena wa akɔhyehyɛ yɛ dan ba akɔ de net rɔba abobɔ akyire na ɔtim ayɛ bokyea asogya no hɔ na afide ɔno na aduane na me sɛ de akɔso de sɛ me sister pɛ sɛ yɛntumi ne yɛntu ɔno nso so ne yɛtumi ase sɛ hin na me ne nkwala yi yɛbɛfa nti da ne kwasia da bi me sɔre yɛ na giga me na me sister mate sɛ ne abusuafo na eba nti sɛ de wusi yɛ nneɛma mu me yɛnsiesie fie ha na yɛnyina yɛntu nkɔ fam hɔ ba bia mete no na ne ɔmo ba na ɔmo hu sɛ yɛmfa adan bi ama obi a wɔ soro ha sei afei no waso kasem na me sɛ kasa ne ya na me de me di na chi no frɛ me sɛ ya mate sɛ yɛ sɛ woni sister ntam nyɛ fan na me sɛ anɔpɛ kra na ɛkɔ so yi and ya also kasa no se fa phone na ma sister na me de ma no nti one ne ya na me se oba se kura o ma ya no ko ho a oba ye o ma ya no nti na ko susu afra isi mu se me ne sister nya ntokwa no me kan sa na afi wo tiatiam ha mu mehwe one ne ma na me se oh sister de akoso no enya wo de ne ekɔ wa na me wo bakura ka sika kura me na metua 100 cedis na onya sika de bae na afei wo ba na afei atete we na me bewura mu dia ne enya ane da ne ye ntokwa odi matem na me so medi ne bi na da ne ntokwa na me se ada na sister asa wo tete me firi me nkwala abrim ebe sister abri me yede me kɔto adwuma mu a me sua de mete ya ne se ye se wo ka kire me ma me se makofa mpnanti ma ne ntua metiri so sika kura me pa me mo so ntua besi ne na wo se asem no hwan ne ka kire me na me se da na asem ne si ye ne na me ni fie enti se o ka no so asisa pepepe o mantua yae tobo se ye eye san tokwa ya ne kofa asa aduabone ba enti wo ye ne dai e no no nso bo dua no asam na ne se makoka se ade na wo tete me na firi me nkwala bre me ka me ma me muntua metiri so wo se ma wo muntua ana wo se nye wo na aka asam no de bia me ka enti so wo nkan na se me maka sa ade ato na so dia ensuo na nhoma atwa ye ho ahia ene wonu ni se ono aka ana me minka na say so one kind na me de ato no so a ene me ni say aka so a ono so enku no nti firi ho no me kan me fira me ma me mu na me say me sister na ebo me dua na mo say o we de say nya dua bo wa friends you bia wa fira yi bia nti o ka say o da ne kra say na obe da ne no na me de me te wa asem no kra buru afi de ye be wura bro nya mu me koda na me so da ye na nsu yiri afa me ase me hu ada ne de afi na ma yare force nti mete doctor bi ko ye bibidro nka wo radio na me freye no me kire me nsem no wo se maame wo no obi anya asem wa bo odua na me se o sam de nipa me na nya ye me sister yi o de ato sister na nim se ni dua na obo wo no ye se ye wo ho ye dua me pa cho na no ye be nene na watwemienu na me frɛ me ko December no me maame mo ho na me kɔ ka kyerɛ me maame mo sɛ me srɛ no wanka me ma ante sɛ wo ka na me ka aye de a wɔn fa nkyɛ me na wo meda ne medua wo pene so wo mo frɛ no na anu ya na ɔbaaye ye tena ase wo so wo beda ne afei ma hwɛ kwan a me hu sɛ de ase wo yi nani wo ɔwei na wo ka me maame mo ho no kodi ho na watwemiensa nti me ba ha ye frɛ no me nura mete sɛ ye so wa ba kuma se baaye omra so a enti sese wote hen ba bia wote poten de ye wo kuma se he na ba bi kropoten de me de mani hunu se fie wakonya dan ne bi wo ha woda na obo odua na da na mi sister tu ko fie a wo ko mu sa ye friend say o de prince laboate ne din de afia ba wo se o de ne din afia no beto no ho no ba bia onam bia wo so wo de ya nti ya na obi anim we ye afia na to nkyɛn ɛna ɔse ɔno nso de ya me pa chan prince laboate me pa chan ba wunim ba bia wɔte wo kumase ha no de se wo kai Sevia. Avium. Ya nkasa de me hwɛ danim
baby crop se wi awiom aha se we dia ya dia nipa ya o sa area mu ho o send message ba pa mpa cha o sa send bra na me nsan hu se wi awiom wo ho wa unu yampuni sa ma me ko papa me pa sha well mintie na no asem na na bi wo ho to say akra nyamiadon say na kana abompisa obu anipa na yo se wa mu anipa na yo o wukunu me mo ametra me nchan a afi di ehwe ba ya kan se ni ba bi mfo no be mana sa aba abefo ho ama no no ti wa besua nyansa sa pepepe emfo ho ne de ehia o na kan say but unim say emfo ho yikura ye ka ho asemi obi nso wo ho a sabe ne mfo ho ni mu no yade agye aboso ene nya no ejiema emfo ho na ni gie feso onya ni ma onya aye huro ka se ko owuo mu no bia na ekos ade ne nso de enka de kwa hia de mo wati ase ba ye kan ya no omuru emfi enso afi se na nabi wo ho pepepe ene ye kyerɛkyerɛ ye yo Krobea bɛkyia watiefo no ahefo adofo tiefo na nabi ne sa duru ya ye budi se na nabi no so onya bi ngisu ya tutumrika de ko hwehwe aduru no bi akyira kwai obi a enam yade hawo enam yade ama wo be ma sem asai oba na ninje anase oba no soso no enam yade ama wo so na himfie be ma wo soso ni nye aduru we ye ne ye partner na enum ono ho kani oba na be ma wo ne te se ye mpena se ye yede se ye kunu umienu na be no maduro no na wankasa wo no maduro na onu waduro na and abomu say yes ye waduro and ye waduro adofo say infection tete wo de bia me kam say obie ni ho a oton banche ya wuhia na ubuza nse obanji de ye obaka se banji enye wono ana asonson da bi sebe bakwase akora nkasa enti aduro no ya ro bi frem ya na bi waduro no ji me ya de yi atena me so achenti beboa me asman ba akona se papa enti menkasa emwo ne jato sebe timi ton banche ne se banche no enye mpo anka meka agiro wo se wo kana kora wase we ya wo kana nam se yes obi enu wo beka to se na duro nye enti koto ne hade onu maduro no eni be 1 week no afre me wo se wo yini pa wo kana kre powerful na me nu maduro no mehu nsesa bebri wo se wo ho ana se mo bi ni nam ne ho che se otnant na fifire tina obedwi ne ho de be mamu hihye no nam te papa ya de na tran wache into oba no ne tin oba no sunim bo se ai makoto bia ma oba no na oba nso no me ye no o se ne ma wo hu na duro ne ye am se mo piafo etiefo me sraw obi mfa ne sabonkum gire na gya kura se kwae aduro we etu nam ya de oba bi wo ho obu ni sana ya se ye ne ya oye ne ho hwie nyiye obu ososo ane de no wabu awie no ne nsuo eba na pampa wom oba bi wo ho rashes egu ni ba ho ogwi na se ankasa sa oba bi sa wo ha bi ti so a hwehwe na bi aduro no ba bi ye to nro bia obowura ho a unya bi ba bi ye to nro over the counters and say herbal shops pharmacies ba bi akwa de busa se open na bi aduro no di etwa ne tia no ene na bi asa infection bia hawo infection ma wo manyina posa wo mani wo so dey ase koko nye koko wo de infection na wo ma abusu ebu ho wo munyina dwaru wi omo ye omo hene o munyina mai ba ko de wo frem bo se won de sese de ene wo beba me ho abeto adaka cause ni mi yire ne manyina ya de wo infection no okoto ye no wo hu se obi anu ba ko wo hu se eswati wow etiri oba no abegya adaka wow se kopie fi oho benya adaka ni be okokore na ka benya bi ko apidank ba bi ye tunuro no naka kam no okoho a benya bi ene mi nsem ye pe nti hu hia se oba faka obeba mi ho no se mbo me dase so ati ase ntimi sraw oba na be ma nam yade ha no nam yade timi ma wawo sem ye basa nam yade
etimi ma omem asem ye basa enam yade etimi se nipa o kidney etimi ma okusisi ukotodwo wachi kasa ye o ya wo ho hwe nyeye nam ye yade bubu nipa nkasa ebubu nipa manipa ye sebe bafai etena fom yanzo wo nan zo ntimi nsore etimi so ye kanam yade ho asema emfani agro eye yade yade fo pa obi dwonso wie no opro no be mam ne mogya di akire mogya mo ne wini be mam ayete say abedu aye nkokona bamu no se wo kuma akokona na be kuma bedua no chetiefo emfa enam yade eni agro enam yade emfa ye kan se ya se pa se wankasa tumu se wo yo ba wo fe na be ma di sika esan ebe pe wa ware wo ne nam pampan bone aje himfia 20 wo yo otwetwe ho Ompanim Gasia. Yes. And so Kawaria and Munyam. Yes, sister B catcher was in the penna wadeno. Oh. Was it what bonus? Was in a snimu pan as in a hifio kawa bono, it magic master prot. Was it maybe a hospital be an oko? We could be a new to 8 million. The dear drew week beer was what Jenny Sabe could 1 year. Still, Hushi. Now be no madro nibi. Na cut to pay any be was so mukushiawo I frubiase. And was sister that ben until wo mudi nkoman was wodene haw no atu nanim sister problem say na me famu na ma bre ma bo ho ka wo sister no ene aduru bia ya me nya sa problem ni bi na aduru bia me no me sese kura to pan na ka fo nsuo na asa yanka no kura ko betimi di pure water na ordinary water no mato aso se na aka ne bag mu no no ko aye frodase no was to pay nsuo ni di asa na aka to pay na ni namba no wo ho te free nipa no oje aduro no capsules no for no and say ono ko firo di nsuo anu mienu na osanu mienu afi no who difference o hwa no afre me o so bi na di number ma me say ni na me tutu mika kokrom kotobi sister no bigo eba me sister no say ene ye ka ema wono betimi di no ho si akan ni bi wow say wa ware dada wow wa ware was na sa di ni no be ma be fa na obehunu onzo onware no eni ti no mavo nyina nim se ompe me masem enso no waduru se nko ware pampa no so wa bo ho ka che papa wo sha se wonom no na mka chen se onfa pad ento na se sisi no huyi wo se ne ma piegu pad ni mu no wo so yi pad no no watum se yes e bon wo no ankasa ende onya fa hudi entiatiefo menkasa emma enche bebre ebre I can't say radio adwuma no bre kakra no tot no yebubu time no enti misraw utie mi a tie me bre tie wa bi na fa me number no 0549 99 92 53 0549 99 92 53 mini achi oso so faka kra bi to aso na aja tiefo pa ente woni sure empeni aka sem bi se ewiase de all batin de okwatin na de ogina wona se atinturudu sure se de okofa aduro ni baaye watene nka no sa pepepe ebra pepe fe me se me ame ni pieru asem ba kope no buza ne se openi mi na wa sorry na mmom misamenyi so me de hu hia me chen bibia enti de kama maduro ni bi na me wona mfo boys bi a omo kompie ni chemi oma maduro no 4 ama me obi a maako na one Saturday bi me pon so no mo fa mi was it say waduro ni die man sia wanka mawu wow ahona me frɛ me papa yi say adwuma ne meye wow chese ye waduro ni ye waduro se enam ye de anam papa ka ne saa no se unya sefers na eche wo ho edi afekora eye 95% wo ba akwa ni benya bi yade a wutimi ade wo ba de ye mfani agro ehu pa ti se wonya bia emfere number no na edi atudwa no fe number no sure wo fe number no obenya aduro ni bia to na wo de asa ho yade minu abema emprepre wo ho dabi kono koto aduro ni bi nya abotre na nom woni obi a woni di empam agro bia monom wonko a wonom be mabu ha akọ ba ho 2 minutes pe no wono no wawie na wo home oba ne da ho no wadwa
empenu se da fo na me na fo na man krama gro so wo what da fo ama wo di aba oyire nso na afom eba sa enu na de ntokwan kakra nkraba no oba no wontimi so wo nkire obi a na afi akofa asema ba ofie minua manum gwase bi ankan wenti ena ye papa akofa ne na bi go eba mesa ne capsule aba se so wonya nam yade bia ni sori sinya no ko ne kotobi na wonom a obehu ne se ampa aduro bi asinya aduro bi na bi mi je mama yo na Krobea ja de bia na ye ba na ya na ye de mia bia ya kakra ye nim ne de tum framam na amanfo ade akiri akɔhwɛ aduro ni bi kira fama ye ba bia ye nim se bi wono eye PFA tafo new road PFA pharmacy ene tafo top amazing heba wo ben ayi no methodist sonda no ho apidank ewo mrom Misty heba ewo mrom dani heba wo mrom korenak heba ewo asham Fred Mens ewo kew hapme ewo asafo Coastal Pharmacy ewo pampa so kajetia ho adumfo nko promise heba ahoso benya bi o tenatet heba ewo sofolai abuakwa moko oses mu benya bi Tech Junction KK Pharmacy anaze European Pharmacy anim ho na akua onso ton school back ewo European anim ho so ko ho benya bi ho ena aboabo station 31st market ho Ramatu onso ho benya bi ho na aboabo number 2 Tofik Masarachi Minia Robert ya onso ko ho a benya bi ho Tepa Adumura ubenya bi ho Tepa Mr Michael ya oben mekom no onso ko ho benya bi Gosu Jaheba bi ho Gosu Geomat Pharmacy onso benya bi ho ene mem Rita Heba Bekwai Fojo Heba Obuase Smart Heba Bogoso Unique Heba Konongo Living Home Heba ya edinu edoso na mintimi nkekani nyina ntimi namba no me se frɛ me e bia na bi mo ha mo krobe hi ne menya bie ne manya adaje na ma kyerɛw na be nipa namba kra ma me text ma wo na wa frɛ nipa direct no kɔ no akoto adure bi na so wonya adanse timi namba no na abefa e 0549 0549 99 92 53 0549 92 53 opanyini yankopo chirawo me pamcho na bi no sei netie aduro ni nie sei netie na bi go heba mixture no sei netie sa wo hwe ho no a package na fe e na sunflower no eda ho na we ye ya box na hu ni say na nsuo ni hyem to paye ne nso hye ho enti wunya na wo de nsuo no amemene to paye no mene na bi akasa nyambo a next week aduro we meche bi wa afidie so na media ma etiefo na nyankopon so nhyira pa na wie arofo ne ade hye na bi na ye ne no abo enkomo no na awiai eya per simple plus ne phone accessories ni bi na fadi udwuma ne se wo ye obi a ye kan o charger wo use no enye papa enti won se da ne se wo phone no ma simple plus die mu bi mrem ne bamu a wawie ne chargers ne ye kama simple plus chargers ye kama power bank ye kama ne phone batteries ne hands free ne earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ne headset no eye kama se wunya bia wawie your phone covers your iPod any protectors die hia ne se obeba ye nchen upebi atu aton wa obenya open nkronkon so abenya se obekuma se na ugina kejetie Dubai gate 2 animu ho a gate 2 ni hwe animu pepepe eye yasoye bra ho for brabro san first floor na betubi ana betubi ana obakajetia anso a enka ne toilet dan ho no masala chi ne nchen ho no simple plus waso e ba konso ewo ho ye number ne ye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 unya fresa ma we ya simple plus phone accessories no ye ne de aba ye beje so ne ne wakasa and ya Bolivia Enterprise at the Future Life Smart Foods enso abedwa so ya kan se wo ba kumasi sofulai alignment a ye ne multi home no ne di animhwe
na yɛde enuane mu ahoɔdenuo ɛna san yadeɛ ɛno na yɛayɛ no future life aduane sɛ wode ɛbra bɛkyerɛ yadeɛ tete wo mu kyerɛ yɛn yɛma w'aduane aduro bi na di na abɛnyu ahotɔ vitamins ni minerals aduonum yɛnsa na w'aduane mu amino acids dunkono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyɛ mu ma tonchom kyerɛ wo yadeɛ ni ehu yɛaduane deɛ de ma wo amoanyu ahotɔ yɛ number yɛ 0246010150 ɛna 0242878090 na 3p garlic mixture ne nso yɛduro ɛyɛ piwak natural health for na de sɛ duro yaba ɛduro wei sɛ wonom a secret ne sɛ natural garlic wom enti wonom no ɛboa wo ama mogya di afurusa ne yie wɔ nipadua no mu yɛ bafua woyɛ obi a wo pressure nyina yie o cholesterol wɔ soro wo immune system ne function yie wo brɛ wo wapone waposo ya wo ya to de bia na nipadua no ho ahohononom ne ade duabo kɔpɛ 3p garlic mixture aduro bi na ade nonom na anonom a ɛbɛboa mo agina brane baabi eto no obi anso kɔ abenya 3p aduro bi ya number ye 0248928824 ɛna 0201000021 ɛna fet homeopathic clinic ɛwɔ ahenema kokɔben adofo ye Benjamin's company no ye ni 18 mu junction no eben pa na ye kan enuanom Faith Homeopathic Clinic sa wo ba ha ye wo mfidie mapa ya ye de free India ene ye de aba Ghana ha ye hwehwe ni padua ni mu ye boa wo ama uni padua na gina eye befua enti ye na wo ba ye na physiotherapy acupuncture ne massage kwan so wo yawo a wote no ni nyina bekɔ stroke akan wato wo ntiri mu twetwew azikyire yade nie sasaburo nie enamu yade nie ani hu haw nie sɛ ye ulcer obeba ye nkyɛn wo Faith Homeopathic Clinic na yaboa wo frɛ yɛn wɔ 0244583859 ɛna 0275969414 Asasu Herbal Center edi kubi herbal powder odi abeboaze ene hwan na etie me bema wa ye mrempam ho na me kasa yie be me keka ho na ma no mpede wo ye no wo ye bema na sebe 2 minutes ena obo a wo emobɔ wasem wo emobɔ no kre na me ka kire no wan hwe ye obi be faire wan hwe ye awompena no obi be gina firi wonsam usika bebrebe no ho ofei still wantumi anyina gay ho me pa chaw enkoto no bi spray obema ho beto de ye organic de ye natural eno ni kubi herbal powder asasu for de aba no asasu herbal center for kubi herbal powder no enuanom eja tuato se wunya sa kubi herbal powder bi na ye kubensu a se bigum na kanum na wo de nom wawie bema wawie wo de nonom wawie wate ase wo de se yensuo de da se bigum kanum na nom wawie bema wo ba Otec 1029Fm ahwehwe Asem Beba Dabi fo abenya bi okọ Mr Heba ne Brother Rekwa umromu benya bi okọ Colinac any Fredimens ebi wo ho wo Ashtown of Ata drugstore wabu akọkọfo dia top amazing waterfall prankro of Ata drugstore ba ko mfensi adankwa me oben Roma asore no okọ Fodjo Heba Asante bekwai ebi wo ho okọ Smart Deba wo bo ase oba Tech Junction a obi ton phones ewo Atonsu station ho Tech Junction honso nipa no eto kubi herbal powder ni bi di ayama ni ntia wo onue pebi na ma o mensem hunhia doctor number sofo asamwa 0244166602 ena 0243505775 ena day obapa awodadie mu nchia nkoma udide Mrs Bridget owusu ansa oba Bridget ene wanya afeko edi aka onfie ho na ne yewa awodai eje bema osi wosre nyankopon ni nsemu nhyira osre nyankopon ne nkwa husan na ho bambo ene ne nyinkyere se Bridget enka happy birthday to you Bridget, God bless you. And ya nya nchachua ene we yenim hai ya engineer pa na apese nyama unti a waba ha
me pa cho ono ka se wo konfo bi wo bebe wo no na se de osi ye ne ne ma no menyi ni se bi kura na ono konfo na akoye ba ko o pese ye nya de ne ma me pa cho mo frɛ no na o meda ne medua wa frɛ abaya ne de nanso ne ne ehia me we ye anuanom asem jataba tena se ka kire awura ne se anuanom asem eye abusua dua ye ntwa ne nua ba nie ahokyere brem se wota na chi ampate se de awura yi ka no a enye sa abre we na eso obondua ene eye benada ka kire nse ya wada me hia no boni dina ka kire na mame you afia presla sure say what the kind of yankra ne dada now you said ne woni woni an be hia wa ye nim die ntia wan tumi ama ti nyankopon ya adoma ya wada so udwabo mu kura na jai ne bra na ye nim nhia na asomdwe mra se ne ye abusua asem no ye mpese be kwa akiri ti woti yankra ya nyamboa ya wada anopa no nkron ye hia wo Otec FM efia Asem Beba Dabi department ena ye to yensa afrewo good meda se jataba ewura ko wasam no matu ahye yawada yankopon ya adoma yawada ibisia so nuane pa asumdwe a omra so on pa asumdwe dia ene ye yenso ye di esese ye disia no bisia no wate na meda se good ene nyamensa wom herbal center abrewa basna de owo ebu akwase paase bodwesa anwo maami ose eba esne ade ene wutie mi